aduro so a no makwaji aduro bi ofra no kayamata na sa aduro we no dom de ye mema no nya asem ketua ehwemu akwaso na ni won na ye hwemu no ene abinfo bi ahunmu ma bene ye ne ma ne mema nyina dinkomo a bebi o se erobia yewura kyerɛkyerɛ na saa nkomo ya ekwoso yi tie bi suade afrim na some da bisu de bi yetrase a e ade suane ade kyerɛ te awia pramto breakers ye die ye bedi nkomo afa saa charms na ma ne kɔgye de ye mema no na se nya mema nkwa no de omu ma bi so kɔgye a o ya se de be ya ne ho be ye de na no ho aya akɔno ti be ma fa no wie no abedi ankɔ obi anka bibia ma wati na ansan yen ka mo say extreme coatings onma ba boa densifo ne contractor fo o kire se wasi dan na wie na pa bia hima ho a extreme coatings aba ya akoteki memu ani paint ode abanya asam ketua wa fra no enimdifo nsa no o personal do a kire se de o pen no ma fra no kama de ma o di paint dan wi afebo ehun ya fi oso to pe na ahoro ho nya afa na ebe wa wa ma sa ko paint ni fo mo aboka bia etim ko no mo o ma ahodo Stone X ho prestige graphia to pale ne white and afi off white paint ni na extreme coatings di biaba wo say mo amoye painters na muntie na we de mo ato adi e ba sa mo pese mo frafra paint bi ma mo bi a wonya daage ne ade o be ya ma kama ba so osua paint ni so ya ma kama o to ade o so na wa chewa de atinga janshi woni la petite camis ni hwe ni mu pe wa homa ni 0200 922202 perfect series books in ye enguma na de bi edi ho adanse ma fese mpanisi akakaye egudidie sunsuom enti e kai wo say Ghana education subsidiate na ka asen ase enguma we na aban kenken obekon kan English language or history of Ghana RME computing creative science and maths numeracy language and literacy coloring and writing lo tintim dia ba wo say mu yesuku na pe mock exams terminal exams and mid-term exams and so and also exams and so no what in team the kama kuma se putu eja bosasa dru oben lorry station wa enkran so dan so man first stop ahomani 0243 299 938 and 050 0540 755 465 ewi abo o pe bibi abo no na krewa na wo so onya ade a onumu a ebe mo ahoden wotumi aye adwuma na wakwa abasa obanda no mbi so a wo se ebe bie na dwemu amoyi prom na de bi obi ho abo abasa mpa oba no nyine fe eye vitamilk abusia frenchi aduo no nie ana wasom Ghana na okọ nenim no na ano nie no nso emu ahone nie no eyini comment no o vitamin soy drink na enim na wo hono mo ana se de beka ho vitamin choco eno wo de Ghana cocoa na cocoa so ahone de wa woni tua vitamin banana wo me kan wa no de akoso vitamin strawberry we nya say calcium omega 3 omega 6 omega 9 ene ahone bebre na hyemu ma oban no bebo anti awia boyi baby abekobia provisions bia abekobia no vitamilk eno ne ano ne a obusa ekira kwano anu bie no nkwada no nyina anu bia anu ne ene nyima aka no maboy abaso anaso maso yasna ye de nsemi eba besomo ebusia yesan for penny fa jona ntwibo si akwan de make us ogina ha den o ma akeme so na yedem Facebook line so Otec 1029Fm so Kwame direct e de atum ai jataba wa ha ochichi fide firi na asarbia so course ni na Madam Beba be e de ama me eno be fia boajo be chido ne mu mi adon mu me den sam ne bram pezi ketrema se enko na pemti content kro bi ne Kwame Jenny Boatin professor kokoto afi nsam no nchiremu enie Asem Beba Dabi ebusia fo yen share ensam no ase na sa dia ba ko agi ntre ha Ghana ha ene se omusi adro bia bofra ne kayamata na wekranye sa ba wo hoda da na omusi kane no okọ enkura hodo bi wa bi mem ha no mu a ne ma ne kwaje siesie won se be ya eni ba kwi wo are mu di ama wo no na na nyina trap won se de esi asai emema bi okro manya asam ketwa ema ne kwaje enie no mu de be ye mema no a bibi obeka bia be ma ne betie be ma ne be kro hu so no na aye na kwanya omu faso kwaje ne kwan faso de ye adwuma de ewrei why ho documentary wano ko Ghana weba wano ana entertainment head no oda no wasanse entertainment journalist ne die Elsie Sadem bubu ama wona die kire ne wona tunton bie emema omode adro bia ye won adi nkomo
na ye kwa ahoma so na emu se me hu Elsie maha Tasha me my listeners also maha me bro for I make change that correct. Elsie ye be ma gini sa fa ma ye why na ensam na modi na me dia no odin sa ade ebinim se maka no correct a kaya mata ya wo kare ho adwuma yi wo na wo koya wo di ekire ye ni kaya mata na nkasa no wo hwehwem na ye dia. Okay, so first of all, the person make us say, yeah, I Ghana Web now we are dedicated to embarking on projects like this, exposing some ills within the society, and Kayamata, and then the abuse of it is one of the reasons. Is one of the reasons, or one of the things that we are doing as far as the project is concerned. Kayamata, no. Kayamata, and now back to your question. So Kayamata is ordinarily, you know, almost the enhanced. It started as head. It was northern Nigeria. Brides, the enhanced for their husbands. So the papaya warrior almost makes it the head small body safety for their husbands. That's how it started originally. But as time goes on, experiencing changes, any evolution, and then now we are at where we are, which is a dining camp. For Myanmar Ali, and it has also taken a spiritual turn, not only inducement, but spiritually, you know, it has backing attached to it as well. Ana habani ade mumu de fra no mo de siesem se be yom ho be yakono no mo aye de ade amumu kuni se so de on de hu se na bomu otumi ye cham e de cham mema nyesa na okay. That's right. Na moni omo tonton de di nkomo no omo se e de pote pa ana omo ton na hefo na eto. Okay, inti no you were alcohol you were type inti depending on miawo peno okwa na waka share vendor no na ono so the discretion I'm into no depending on war request, but they have things like nyama omo de so ma say nyama obetumi e dia share waste to say waste beads you use na cosmetics powder makeup nyama ni na no they are all laced with some things. You know. Yemfan se bia de powder na sa makeup ahodo no. Eno no. So omo de fra no mo de sra o manim na de na sie. Oh, sir, o de fra o ni ma o ko be ma na de do as I say, nya o pe bia o be ya ma. Inti yemfan say with the powder no. Yemfan say o be so yemfan say uko beni. And I say, Oko, any other places are on the nearest idea Namawa. On the Kasefa, Nipani Mujabra, like Nipana owning is done, like your partner. Either you bring Miss Simmons and I say anything that has links to him, it can be his hair or anything, and they'll use that to do soaps and then this cosmetics for you are into the moment you use it, whatever you want, no, you are going to get it from the man. Bibia say ni hunsuo ni tirinwi anan bi no mo dia fra samana ya ma mo kanche gusu wi na de dware de no ano no. Yes. I see. I didn't know. Na yenya ni ntian so kra se bi wo ho no mo a omma oduaba bi wo bemmene uja ona wi na wa hata aduaba no uwi a na de ye aduanya ma nipa no adi wo nam wo di konsa asam bi pie mu a. I be do wo sa o mo bemma o in fact, the processes are a lot and very scary because if you were to many or wada. Now, yes, life snake. When you want to be what that them and I say, Quambezwa. Almost the one that shall I say. Yeah, uko beni move those parts. And no, it depends on the level of things you want. Into the level of things you want from your partner will be the level of sacrifices are over Obama.
aha inti okwa hosana almost made your one show us and because that would be the same passage when your partner also better inti it has a little bit of significance attached to it. Hey, and you na mun komo die mu no munya obema bia ebia ya no da die no ka kire mo no they so no you been on it for like 5 years now Onim said he was under the spell, so he started doing things that ordinarily no one yet to say expenses like a whole lot. The young boy all started like no or the nina emagel no or nina the magel no, and it got to a point where say omoko se see akra omoko na like serious fight cry. Oh, just few minutes after whatever the girl asked for, still or the man. So it went on and on until no meeting some spiritual man, and the spiritual man told him, "Say, this is what is happening to you." Yes. That's why you might Adam was a gunner for Yamudi Atani ata, we take the more as Atani ata. And one of the Dawson. Yami adma be best afro bill. Now ya to us of be a DC and the okay crowd yet. Me ho adwiri me na me ka pere mo to ko be ye me kra na chance ban chi akra like every time I ever call field to know different surprises. Yeah. Ya to anko so brepem. Not yeah. Matai bi ne omomu ye ho aduru no wonum ekokodi nkomo na me ka me wo de be ye me a wonya e ban chi akra kru ni kube ntin ha ho me ho wonko jataba ne yibo mu ne woska na me se na me wo ba ji agrekro ni kube na anim nkomo ya ye be kwa ahoma so ne na opani bi so wa bene pa ohunhum adi nkomo se ade na omo ye na e wo ho ana eni ho ye be kwa amanso na ansa na no e ba ne se da bi asare bia eni ma na bi kodi nkomo se die na ka mo mu chindi mema kwa adru me be se da bi ma na mo yesa mo nyai me be se ne ubu ni kwase ya de ya wo do be ko na asare bia ne be bi yes ni ma ne di nkomo no mu mi ntin sem a omodi tuja be ma ne be yeso ene be kire se oba ne de be kwadru so ana so onfa ne kwadru so se be ma be wona oba atia on hwe oba no oba ne bi se bi bia onfa ma no e bi nso ameka se oba ne ne bre ye o enya ade wonya sese na se e kire obi se obi na onfa ma na se sa na oba ye onti na ya na times e ma bi mutime yesa no Pase bu a be ma na de abu no enso ka ho bi na be ma ba no de be ma na kwadru so obu ko se bia me no atoja pade me ni yana ko ni atoja pade no afede be dua chi no but won nko efa sa so de oba na ma kwan wo Kristo a wo fa ukuru nkwa aduro so onim Kristo wo tena nyame na ase na nim nyame asem a wo fa ukuru nkwa aduro so mo tena wo ware kra na ukuru te a mo tena sunjwe mu a ifi se odo wo mo ntam a over kwado so me dem feel say ya ni bele na ade no so obi wo bi na ne di agro no obi na wuni bi ni kwan say wo fo so ho say wo kofa ade na nipa ne wo no obi a de ni ti na be ma no so unim na akofa aye nti ni kwan say wo ka say o de na kwado so akoku nu ma fa da japade na nkura na wa chiru so be ne den ti bi dem feel say ya ni bele be me bu ono ma wa anya ni so be fu we chakobo ba ga ko fo ba fo edina japade akomo oba fo mi wa so na won ne na abre aye eya na enye bibia o eye treatment e bia be ma bi di oba bi fam be ma bi won mo nkyere odo enkyere oba no me de me ni adro bi a me ne mekoso esense Kristo nti wase ye nyina ye ka bo ma ne aya wona mbako enti aya wona mbako nti no e wo se wabu mu kwa so bobu mu kwase o so wabu mu kwase o esese me nya nkopɔ na me de mani tu no ebusiafo we ye mabie wa sentimentem ha asarbia no ndi nko ni we ni mema bi di nko mo Solomon ni mo no mo di nko ne mema ne se oba wonim na de ne kwaduro so na tete na ne to say kim kotofu nda ka ne dem wase obewie na ka chem se de bia no de ya munya abotre ai ba mema no kire se omu ho mfa na hoguno so kra se wakoto kaya matai na de na kwaduro so wa chame no ne ade adem ya Nigeria frem munyitie de mema ne kan ya ko so mpem yi obi opoye de on fa on kwadu so meni belewo me madwene kire me se me ye bema na me ne obati na me de makoma mu ne odokan ne oti na se wa fa kire aye me aduro se bi 1000 Ghana na me de ma at the end of every month and 500 Ghana no me fa 5000 na me je me salary ni nyina amaw
sebe ya mintimi nhwe me maame na me nhwe me papa se bi kwa me wo maba bi ansa na me no behia ma mintimi nhwe wo mo me dan masie waje because wo de aduro na aye me aduro ni timani so a metimaku because nyankopon wo ho no hwe wo ma de sa aduro we ye me a na wanka hwe a nyame nso be wo ho ahwe ma me nso ma ye de makoma betom ye wo nso wonka hwe nkyere me to me ne de oba no ebia ye bakwa ba ko bako confirm no che na ba ko nso akọ central prison to me ne de san be because entimi ma say me nya dawo me fa makoma nyina ya de support ne ade me mouse ka chop money same la adwuma cloud o ma me mu bi o me ana ma de ma show sawa de makwaduro so na me hu akile di ada bi esa ba kokoda confirm no che na ba ko nso de ko central prison there to me ne de because papa nya she abono so nya she oba na eji se bia oyila oba vanish ma de minim de enyam oba wo sika se dempa wo sika se oba we de mo sika chinchina ko oba we re okro oba ye de oba fo wachi na oba me no te me nya ohwe di no kura ma na wa ye maduro na duro na titi mani so na o se fa mfuli me ma me be fi na opam no we be fi de gere de nka me ye ne de nka na busuafo kura hu te ehu ne biem ebusiafo we ye meme bi wa santimata kro pokuma asimo Solomon ni mo ne odi nkomo ne kura ne ye kwa ahoma ne so na papa wa be ne pa ba hohom mu nsemu dia wa be papa o sanso ye konfo na na kese wo ya de yie na wa ahoma ne so na madama ona na memo ha ya ni o hinba ye de o twedi am boko me ne na no moda romantic ho ye pa so ne so na ache meba na me ne hene tibia wo ne bre na madama e de yetie ne se de ma no bi kwaje aduro no de ye mema no no aye ni dwon de obeka bia no odi so mona mo honhom ani bibi sa wo ho no ma obati mi ye e ma be ma ye sabi jimi ana o ene de kai me chiao pa no watie fo nyina na asama wo kai de enya de bi eye nwanwa bia ye wo hunu bi da no so pe bia he na mom de wo hunu bi de ohunu sa de na e ba odwane na memotiefo atie se ewiase ade bia wati bia asem bia wo de wa no atie asem bia wo nanana maka kire wo asem bia beto osi e ka bia no gidi e wo ho ade a mepeso bia atie ase de dika no ade bia wo de wani wo de waso atie ni aka kire mo atie bia wo ho wo na hunu bi da e na wo so pe bia he na mom de hunu bi da de ohunu sa ade na e ba wo bobiri mo dwane enu tira mbu sa be no the pato ewo pa na adie bia wo wiase bia wadro adie bia ha ni pada sani bia yare seniyo adie bia wo wiase bia no yare ne wo anu adro onyankopo bo wiase ewo sunsumu ade bomu no enfumso onyankopo oye wiase ya ade ba kope enso nyame onyanfumso ade anyame mfumso ye ya se kimi eni aduro kimi nkwa na eni aduro obi eye ni brefo yare ne yade no obi e konkonsani yare ne yade no obi e sikani brefo yare ne yade no obi e boni ayefo yare ne yare no nyese yare abo obi ama na yare da honkwa na yare o tibi bia ha ni pa bia yare obi pe so tukwai akontro na ofese otu no enkoso ma no adana dwendwini ama yare na ade bia so yare bia no e wa no aduro etisi eso oba ko ba bi so okoje aduro no de akoye be ma no amaniska na waboa na wado na waye bibia ma no e wo ho ne yade no me ma so bi so etimi do oba bi so fa ba bi di bibi ono sore de no nemo e wa no aduro nemo madie ba ko ewo mu ni se oba se wodo be ma se wo se be ma no ukunu no na o wale no na wo se wo ye na duro ama de ope bia wa ya ma wa effect wo nkwala no ene me ka secret pa kire otiefo obi kimi ko duro so ko je duro o mi kunu no me ye ni jimi de meka bia no odi so wo ye ni jimi a wa bre ne kra ne sunsum no ase esa so wa bre ne kra ne sunsum no ase no oduma kuma de bom sunsum a wode ba be ma as a leader wo ye kire no na wa kire no
enti bɛrima no ne sunsun ɔsɛ kɔde kasa wo ɔbaa na bɛrima no so no wo de ɔbaa de wasɛe no enti nkwalaa no bra botumi fɛte ɔn sɛ wo ne saa bɛrima no wo a ɛsiane sɛ wayɛ ne gyimigyimi no nkwalaa no ano ɔbɛwu nyɛ fɛte nkwalaa no kra fi sɛ wabrɛ ne sunsun ne ne kra ne tumi a onyankopɔn de maa no a kɛbɛtumi abɔ ne ma ɛne ne busua ho ban no na hira Nemo so be say or come baby, Ako be a grow, and implant, and I'll be a funeral, be a funeral, any. And you be no our they met where you are no. You Nana ready answer na Ebecon, Yamusa say, into my son, yes or no. A manly member, do us a infant a banner can say pass a beer, or baby with the Tony Uncle. Many are so ready, a memoir, no, to our when it's ya. And yet, I am a member say, Oka for Timmy Pa. A quite droso say a copy, and what if free bema one a quay bema bibia. A man over 90%. Bema ye bear 10%. This a member, it's me quite droso me coyo baby bino. A yamakuma contents you beer, bema beer, on peblebiabo, on pejuma. What did I blow about to touch? When you put a beer on peble, on pejuma, and Canadian so. Me for baby no me percebe o me tu ko fa sabi ma me mpani fo se o ma me osoguma no na be ma se wo ma oba e na etoma wudi oba na mo skatu butum onu aduane ma wudi a sabi wo me ma ye na yira usunsum wa yira no oba na capital spirit usunsum no me kire mu black no man kire kwanta da bi obi che be ma na yire ti be ma ye adwuma fine na ho kire aba no ba no so ye adwuma no oboa be ma no a nye sa na me kire na mo bobi o wa ono de sebe oni butai bi asire ne so ne dia ne se odidi ni ntirim be ma on de da bia o ma no odidi wo mo ho wo sa be ma no uni tire uni nkwa e na oba o mistake ni say traw no obo odua na odo fa kwa bi so benya wo de etosu biem minua no ma echie wo no me mo ma so ate se Bema won't pen on, me and continue sika. Or baby to because a bema and penny genedi. Who did genedia and to put in the Cotia Balo? Never tap for the Cotia and for the Pata. Opinion will be chere. Who could you be a sick dinner? Did you look for baby a bayo? Over to a Sawagri. Over to a woman over to you, baby. Over to so could Tim Waganama, and the won't pay over force. You say, sure, young woman, young for months were flew. Oba ko ji dem sikadi so no oba bo ne betena na wo ye wadwe se wo twi na dia wo twe ho e bekan etu onipa bibi ntimi ne onipa wo twe na kwayi no wo twe no furi bone ho na on se sini nua onu de so bibi obibi ne benya mpo a menua esusu na ma wo de pa percentage dia e ma 95% dia omo ye mema etimi ko ba bi si ekoye oba bibi agi bibi afiri no ho ne dia menua be 10% ke Nana ya de ase pa enchiremu na ato yasum nyame hire hia mo bia ye besan aba ebusia for de tie no nkan aye konfo nana kese oye ade ye matema de wa ben pa ti ma no amukọ aduro so mema amukọ aduro so no mo nkomo nene simpies ye bedi ye ye fansam ni nsem for bi fa dwona ntwibo si akọ wana buan papilo no ba eja sam nana pia no nyina asarabian solomoni mu e ma fam de kwame direct de ko facebook ni so me a teme kam de ne kwame aje ni buaten professor kokoto yes os na Krobea na Asante atwaso apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Favi, and the black smokes, Mr. No, malaria dronana. Anne, say, I'm sa, who bet ye the same wife, you know, you're tested positive. I am no, says he a cool malaria morning, you know, I'm in negative. Adia, one my way, Hepa plus mixano, and what do you swabba? Cynthia, I was some immune system, a strong debia, anti-pavi, a support immune system. Not plus smoks, no so, to malaria no good. Malaria symptoms, at a say, etipaye, I fear, one more tour, and one meranums. Achakura 4 days, not pavi, and the plasmox mixer, one no, 2 malaria and asakura. And yes, I be a cool doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Drone Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pin for about or more manufo and Quadawan in Field in Nunca. Our pharmacist and her bar shop. FDA Aje Jodin Kratwayatu.
Hey, Opani, Mashusha Wache, Sir Perfect Series Books here. Oh, Mamma Koto be Mamma Mano, oh, Jajai, Abua Wamo say what making kind kama, what cabrofo, wow, Nankunta walk ready, a Jajai. Wonderful. Mr. Ghana for GIJ Perfect Series, at 2 months, dear, Jai, no, dear, in the and a chair woman, Pia, our crutch, nursery, any KG, books, PAB, and our science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, Nina, a free basic 1, equity basic 6, English, a free basic 1, equity junior high school, near Banner combined store, or Nina, English, nom, and maths, nom, me say, books to be anywhere, Perfect Series, NB, Nagias, and Naka, and so I'm a prover, into a batter Pian Kotobi Maneba. And that's a way, dear, so could be crabber to me, I could chew, I could tongue, how many students who now, and look, what table one to say, she almost has a mock exams, terminal exams, and a midterm exams at the master kuswa, a here one more, at to form put to a station wa, and crying down so mine. First up, and your mama beer, your tonton books beer for 0243 2999 38 and a 0540 755 465. Perfect Series. Your worst future is secured. Apomode mapadie eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plus Mox. Hepa Plus mixture. To malaria and asekra. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture. Enya adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kra na ebe ye onwanwa mo. Aduro ye ma general well-being. Abusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pafie ha. She, woye Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye also woye Hepa Plus wife. Na abwa no. Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Abemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du yenu ka ho. Our pharmacist na heba so. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG Edwin Krasoya. Be more energy drink. It they give you them. I get some remedy. See combinini, they give you go and vitality. They were the thing they do me, come and taste and see. Be more energy drink. It they give you them. For your party, for your wedding, everybody, Be more energy drink. It they give you them. This advert is FDA approved. Me dofopa. Me pa ocho. By Grace Hospital. E won sem kakra bi bisawo. Da bay pa na wo pa ebrese. Ena de me nyare o nanso me ko hospital me koye check up. Me pese me hu se de me nipadua no akwa internal organs no esi ye adwuma. Me pese me hu na hoden se de tie me brebo me kidney eye wo sa cholesterol dodo ewo mi mu me genotype say me ye AA me ye AS me blood group me full blood count ehia pa say ye periodic medical checkup ye checkup na no na BBC ya ye hu ntem ye timi ye bibi fa ho by Grace Hospital e wo lab facility ai de hwehwemu ahodo pi ye hwe wanim so be ba be ye hwehwemu se be ya wo be hunu wapomudin gina bre Oni yankasa wo 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05 Makoma sana simo Ayeye nyumyo minyakupo Temelina sona misakeyo Eratimo Easter praiser Easter praise. Let everything that has breath praise the Lord. Praise ye the Lord. Psalm 150. Tresem say mumma adie humi nyina enyi nyame aye. Parish Youth Council, All Saint Catholic Church, and you take of Masaka Bomu Biemo. A few way dear, a bay kikim. Yesu.
adwontofo kuku dama eba dwumadie ase biye Minister Benedict Blessed Pastor Jojo Ahin ena afi PCS staff eba so eda kwasiada e propose da etoso dumienu ewo All Saints Catholic Church e wo Fanchinebra Santase. Sponsors Event Dictator Dome ewo Patase Adwunase Kwanso Gospel Ambassador Church in Chenwa. Ena afi Grow Fine Herbal Tonic. Grow Fine makes you grow fine. Easter Praise. Hallelujah is our song. Easter Praise. Yeah, baby. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakuna bete, Onua, Ori abe, Akusie, Oti, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika, na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu wo ha, Yangisa Peter, Otec Asem Beba Dabi wo ha, Wuko tie, Hefa piao. Adonu mubuhura, ayeye ni na sienkam. Ise nyuma obia ni nyuma. Nyuma no doso nanso de odi amanipa no eno na wede ohweso edidigi Otec nyame ma won nyuma no enkoso opani a wopi adwuma no enkoso nyinkyire enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo yem adwuma wo mu nyina da papa ma won ahoɔden ahoɔden ne omo dia eni se ame no kasa no kai enkwa na odi ama me odi asɛm yɛ oso wo dia sene ya metumi ate atɔ obrani ho hwebi pataya sɛdeɛ na ade akyɛ na ade asɔ bi ebi so wo mo so na asɛm a edini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan enwo no tuturo nso omo mpaaba omo da so busua ɛyɛ waduma papa wo bi nse we kan sɛ ayi ni na aseɛ nkam bo wo mo nyinaa ho ban ebi dia yɛ tia ehumɔborofo enyanka papa wa yi bi Otec mo nyinkire edumani tumpo no muso fa botre odo ensema ya no mutika eye futu sema yo ne ya ne ya ne kire se wo mugu ye nimase nya sa na omotie o mu ka se eduma na omo ye no emra wo mu obi animase ne mo ye yo kaka ye Asem Beba Dabi papa nka wo mo ho efi sa bre do hwiri kopum bra odu obi a bekɔ no odi baba betena se a se de be ya on be hihie na bibia to ye no awurade wa ho odin no tumi no ense wo manya kokuduro emfanya kopum bra wa obi woni mu nyamo adum ni amen amen. Krobea mpacho, good afternoon. Krobea nyame hyira nyame tu wonkwam ene dwumadi a wudi said de wosi ya ma Asante mali Ghana man. Krobea nyame hyira nyame ma wo nyini nche nyankopon ma wo nyini nche nyame ma wasefo nyina nyini nche. Krobea mera ho na nyame yi wo ma ye se nyame yi wo ma ye se bepoye hwe program ya mu ye na wie efa abrantie die hwe papa no namba bia watima yi sa 30 million dia ma no mi bu se hwan na betima ayesa hwan na betima ayi bibia tise ni nyina e Krobea wai wo o papa wo ye ahomobro ni niema wo ye no eno na ato obi akoma so ama wo ibe tise kende hwan mi amenu ka se mi nibio mi raho masu awie matini so awie na me no wo kasa nti de me ka chen so nyame hyirawo nyame hyirawo nyame tu wonkwam enja yeda papa ya de wo ye na da obekasa wabre no wa hwe asada no na wawie beba nse faso bi ama nti me sirawo enkasa ma breda kosoye nyame be hyirawo mitie obi biara wo studium ho nyame hyirawo ate. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mene sala papa me kasa fira nyaso bye bye. I just say amanfo akabia matina o mafutue usum say afutue enya adwuma se ye be pese ye be frɛ wo yere a one ne wo koi wa na wo baba no e wo fia ha wo bepe yempe le no ye je kushina no le tunanu ntu mate se o so betu ama wo atwo mate okay I'm not okay but any that's
oba wakwa awade de nye wo fa ne beka wasim nyina de ama wo ona okunu bebo wo no me pa chan wanimu nyina ho no me pa chan meni we say bonkum no kasagu we mu me pa cho bonkum no ho no ye ma esoda moja ana maso we say ne soso na de china moja fremu eba ade wo bo wasum sa no machesete wani so eje wo wan ana me pa cho mahase no kwana na obo waso bonkum no me pa chan enku amu me pa chan opeso ote ne njankotan aso ni mu no ya wa ahoma bi wom acho we de enkwala musu amade enka BC ne ho o hwehwe no encyclopedia kese ni mu a wu chese nkete pa no ye frɛ no enjankotan trip ewo waso ni mu ho ese no opeso ote ni free ho enti wo bo waso ni mu saa no na waso we problem abam Asem Beba Dabi ene muja nso ada wani so o ye ne den na ma wa ba odua me pa cho duan de wotabo kakle bia na ase niyem ahye no hwan yem ahye no me pa cho mikunu kakle bia na ase niyem ahye no kebe na ase niyem ahye no ana ose sori na ko jame na me nkonkoje ka ewo the next town ye ko na me ka chense me hwe de wi a wu sitie na enye ade bia na wo ye de wo kwa akwaje ena enye ka bia nso na wo kwa akwaje de wo honom na opese wo kan wuntimi nkan ka fa kire me ena me kan asa to si bibie ni honom Asem Beba Dabi na obisa me wodidi na me so me didi ena ose yankona me nkoto drink ma na me se a adwuma ma nom drink saa ma ba fie nso amensan so be nom drink na ose na yanko fufu bi hye na me nkoto bi mo ene yakoi nto oteya na ma me na me to na me didi ena ose na me se ade na ose nkomo ho no ma me pese me no ye de edi ana me smiti o ena ose se wote se me no ba bia akwa akwanyema asem be na obede obeka na ase de na abe ukunu na ebusa osase na obisa me sa nto obisa me sa na mesere ana me si ye ne oba akolo de ene nka wo nka me am so oba na sa de na ko hospital ama doctor abo ne pane ama nyinse na asei ana so oba no so ye de ewu na me kan se eche na ose ne me na oba bi nyim Asem Beba Dabi nto kan no na me si nti se pese menye de waso oba no se wo oba adwuma mu hono oba hwan ye adwuma mu oba ono adwuma mu hono se wo yi number free me phone so e de ma ono no mpena no na se menam hono ma assemble pese ne mpena no enka enfa me ho tinam da hospital mu hono ono ge ni nyina ba hospital mu obehwe me ana ga ne ba na ga ne be ka kire me se mikunu soma no e ma ne koto okosua miensa e ma oto ensa kan ho e ma ne de ko duma na afunso mu hono makwa akobɔ medua hwan na e ka saa asɛm me pa so mikunu mpena no wo yare da hospital no ena wukunu mpena no a one wukunu nyina ba hospital ho so wo behwe wo no e be ka kire wo se dien yare na me yare no mikunu nim hu bi adenti me pa cho mikunu so ka kire me se yare na me yare ona mama yare ba wono wan chilem ena ga ni chire mu chire wo se ena ba na ga ni be chire mu se mikunu so mana ko to okosua miensa di Asante kosi ana asa abrofo me pa chen wan chire mu se Asante de ana abrofo de to aso ba so ko to kusua miensa na oto nsa kan ho no de ma mikunu de ko duma na afunsuom na de ko bo mi media o kan na ukunu gina ho de me pa cho o kan na mikunu ni ho no to aso na me maame e wo ho empna ne ka sa asem ne dia kire ho no o kan e kire me maame wasan so ka kire mi nuam penifo wasan so ka kire wo me maame ko ge no ho no enipa bi ye kobra ono be ma no ene de ne mpena ba yare sabia ho so o mehwe ne yire a wo yare be ma ni ho ena oba na wo no ye mpena no abefre wo yire no wo maame ene unuanom ge no ka kire me aka kire wo nso se wo kunu ena aye wo sa me ba cha na me maame ba na me bo na mane to asufri ho na me maame mo ko ge no e ho no mu ofie me maame ni me sisters mo ko ge no ho ofie na ge no san so kire mu the same thing e de kire me maame mo enti me kun so sorry a o se yare na wo yare no e ye me Asem Beba Dabi ana o se o ko nsuo mu hono me kun asem o ko nsuo mu hono ma nsuo no kran so ba be yi ne ho adi a kire no ma nsuo ne twasakola
nsuo no ko mu no me pa chan nsuo na be yi ne ho adi akyere ono be ma no nsuo na aye den wo twa sakola nti wa yi ne tinu no nyina sakola kwabo oba na o hye jalabia nsuo ni hye jalabia me pa chan ana me kunu ka chele me to kan na me se nti se amenya ne de nti so wo de ma ko suma wa ko bo mi dia se o be so wo kumia de o be so wo ye ohun bia no ya wo ho no se wa ye ne den nsu nti no odi nkosua ko nsuo bu akobo obi o se wa fa nachi na wo nso wa fa nachi ne ba cho da antam na me fa nachi that time na wo fa nachi ne ba cho da bi say dia wa fa ne ba cho Oduman kuma nyame ayeye enka udin ena wiai oduman kuma nyame enase enkanfo ene ntontom ene yedema udin kronkron no arafo ne ade hye wiai yema yenho aha ena wiai yema yenho akwaba na yema yenho ye hyiehia ebre na wiedu se yede Asem Beba Dabi dwumadie no yede besomo ena wiai eye ukuada sabre premo ato apa husi maduana enum ena ye obenem bosome no bosome ye tosome ye nsan fiimu ne da etoso du baako emfimpinu aduonu nsia mu yeda so wom na na wiai hia ye hia eye adesua esan so ya adekere da ne da se hia wa afidie yi so a saa ne ye ka ye se ye hia ye ba besua de na ya san akere yenho nso ade enu nti enawie ya ye hie saa pepepe ene ye ba abehwo no na dwumadie ye live ewo ye social media handles ne so ene se wo join ne ye ne a wada meburu eya ahye ma wunuanum nya dwumadie bi ntie mu nya bi nso hwe wadwenkyere bi a wo na wie fatum ewo ye comment section ne mu ye beje na ya kan no kama ewo afidikasie yi so ama obi anso ate yenso yenka na na wie yenuanom amwa ma hodo nso so na mo fa ye ndwumadie yi nyankopon hira mo no nyem kese pa ye wo be love radio for Spain ye nei ono mo monitor ye ndwumadie live ye wo GN radio for Patmak radio Abawa radio Amansan FM Beni radio ena Sahara radio ono nyina nso wo UK man mu awie wono mo abade mu abie mu a dwumadie ni twagu ewo wonum nso mfidie ne so ena Kings radio ene ni TV wo Paris France abuchimani mu ya wadache hima radio wo Denmark Rakus FM ewo Belgium ena Sky FM ewo Columbus Ohio United States of America abuchimani mu awie wonum nso abade mu abie mu a dwumadie ne nso etwagu ena mo somfo Krobea nana Yaw Asante nie awie oji amanie monim ye hia wa afidie so apese makana na nie na wiei Krobea jata magimadwa ya mene wa hia na ye hia na magi adwa na wonso agi adwa wutie mi na kire se ye besua de akire ye ho ade obade akire me awie yakwa beburo ye jakra mpomu nyankopon adom ho ye pa na nso so adom krona ordinanso asan afem yen ye de nyankopon asan enenso yasane atiefo nyina ahie ba besom da bia yese esom a yesom no eya adesua san ya adekere eja kwa me wo ho na mo ho ewie fa ye dan nyame kakra wa na nyame a ho na akwakoda no sio unu obi a nyame ono a
ukoda se owufo na so asori se tiatifo enyo obi na ma osori yo na no a odan na ono a na ma osori ye very good bia na odan nyame medasi ebru na wiai adofo ne adehye yeshia na no afidie yi so maami bi eni ni kunu eba yanim ya onom de asasesem adwumaka se kese enna emrantie mienu bi abo atia no oba ya no oye frafrani na mibusa ni din no enna ose ye frani gift ya champon sa mpanyimfo mienu amwo sa adwumaka se kese a da no doada ye ka kire mo se momra ma ye nhia mpanyimfo se mo anhwe ya akwadwo sana ene akwasi mensa se hwan din ni mienu no man hwe ya mu behunu dia mumpe o mu behunu dia mumpe sebe obi nton pito 1 cd 5 cd ene na aba 5 cd ase ko 10 cd na wo mo abo sika no na monye gisika ensese mo begegye e dia free sa awura we ya sebe ne hokora mobo na enya mo mobo mo ya mo ho abomafo amuni mu abo aya afo na mo be ya awura ni seyi a se efiada ebe ibidru na modie mamomma na momma me pasem papa bi na monka nkire wura no afa mentu aso oya frafrani wose ai na ye fro say wose ye free bi gift ye champon na say Debbie be proud of yourself we frafrani na frafradin ene say oba okay din aba ne boy akra Debbie ya kwa me okay din awura ne boy eh munyina monkai na oye teacher wo se betro ni dina ma no na metra mo mfa nto mutiri mu na ye ka wa tworo na teacher de wo na wo teacher na wo timi kai je wo kai sa tworo edi awura ne be boy ye no hwan na be kai o be kai a comment na me ko fie no awura no kan no afidie yi so se ni dina se kire ene se papa ye nso initially we afidie yi so no de medwene ho ne se o pa kire se bi a papa ye enso eye kakra bi na mom me sheda kopɛ frafrani bi sabre na Otec fu atwa e de akoto TikTok ho ena me boy ye kire wonom se di wei asekire de sei ena wo kire mi mu se papa ye enso asim se edue so aba na me se wow awura ni din no asekire no de enemre ya ye wom abrabo ya ye aboyi papa ye enso se wokuani wokwa afuom na wofa aduaba se wode kwa akɔhye fom a ne bota ye krope se aduaba no bepie ebenyini ebegunhyirene na aso aba ama ewiase nyina ehunu se me de aburo na hye fom a afaba mango enam de hye fom a apie anyini agunhyirene na ba na abetua so no kube na medua ya saa enti eyokuani bia na nida so ne se ade bia wo koguo de wo kodua no obenya so aba na wate enti se obi nso ete ho na wo ye obi papa menka se oye papa no onhwehwe so se obetwa so aba wo enya no kre ehyenitrim se enipa wei se meboa no ma wogina yi a ekina bi se wa moame a se mebabi mpo a ono ne ba ana ne nana bi ebetumi akohia me nso me nana bi na waboa no saa ne te ba de yenhwe enemre wiase a yewo mu papa ye enso papa ye enso aba papa ye enso obetumi aye nipa papa nipa no ode bone ebi wo hokra ode wuo kum ewudie ene ode betua woka yeti asante mai mu ebuokrom estate mu ena baba wa bia sebe ono ankasa ne nyonko ya wafa ne se nyonko nua wonum ye aduane bom ye nkwan wo fufuo
onum didi bom ne maame afa ne nyonko ne se ne ba enu adwuma ene ma no no onum ye na ne nyonko ba ne ho eno wose ye menua wose me ho akere mentia ne ete saade a muntie o papa ye nso bo me besia wose sa na wo pe wo me wose maame enka ne sika no 1 billion ampani ampa ni nuane ampa ewura ni bowura na accounts mu ewe 1 billion 100,000 Ghana cedi wakoyi en ode ama ne nyonko nua no okay afa waji sika ne wie ya ne nyonko na hunu se anya bia ni nua nyonko no beba bedan ne kase oba begiri sika enti unim de oyeye okokọ han enipa dasani se yenkonko tete ne nyonko nua no na yenku no papa ya so anso onu ani nyonko nua o yenko ne yenko tete no na yentwa no ana yemmo ne pio na yenku no ono de na dwene mu no na nkonim se eyi ono ankasa ne nyonko brebo ne nyonko nua amanfo kura anim se ye ne nua nanso me ye o papa eyi wafiri wo hawo animguasie bi mu a hwede ode ba betua meka eye kum na ade betua meka opese okwai me efi atiasefo asase so mo hu se me wi asete enti enei enipa nti nipa ye papa na osuro papa ye enso obeye nipa papa enipa de boni betua wo ka papa ye enso enka ne ye se bread is thicker, water is light, but say water be ye thicker as the blood. Why wouldn't say we minia or yembusia ni mi wa fabi? Why yamma minia bi? Oh, where dia so be ya busia ne pa ma memwa no wan hwe yi a e kine bi asemba obegina ba bia kansem wense so ka papa ye enso enka ne na se bronya dura na nka ye nuanuane hwe me maame Abraham nta woni me nana ama pokua ama bawia nyankopon fa ne kransie bronya aduru no ye nuanuane na kwabrane miniminu a o mama ye ne ye distributors ya ode ne de akwa akani o mama de ne de fa soro ho enti dako bronya bre anopa ye didida on the 26 no ye be distribute nuane wo twapiase kroma distribution aduane we koba no abefa ni nyina lazy kata so te so oba wodi nkunuane ko na so kwabenane ni e pae bronyo na wonso agisu bronyo afinsi apa kire se na odo ne odo ebo sa bre na papa ye so enei era we ya ye wo mu papa ye so sa de no de yenko ye nkurase yenkuro nketu animu ane eta ye sa de no se ye ye bio adintia medi anuane kwa akomo oba ade achi ami obeka se Krobea beifo manhwe ya akwa we adwompone oba bekume ne mema enti aduane na Krobea ye de akomo oba ade achi ami no obekwa akohwie gu bolem papa ye enso ye nipa ene ma papa ye enso e wo sa nimre mu onue sawuti hoi obi ye bimawa ya masomra mfaso ya menye de ebe discouraging nipa no ye de ebe encouraging nipa no se de wo ye no o mani nu ne ho na kine bi otumi akwa bia ma obi ma papa ye nso wate na hye nipa ni nkuran na wayere ne ho na waye bi na ode aboa foforo ena wie ma mini din no ena me de aya abasem na maka akire wi oba de achi ame akra 1 minute pe akra me da se ye na nyame ase na ye nche tifu nyina papa ye nso enipa enni aye ne santi na ma papa ye ekura esa enyira na nso so meshi obi a oye papa nkura se emane remfi o manaba mu ewom se enipa enni aye na ma papa ye nso a papa ebebo te se die menken bo enya aduaba nyina na eso de eso ne nyina obia de nani hunu na emom ko na banchi si wo bo de efense menkeni ewo ho a de hyase ye wunim ne dodo enti eno de ye nhunu na emom ye behunu sa amango na so edua na so efew ede eno na ye nhunu a ebebo efiri se obi timi dome obi se bia bibi sei ento
na etimi di ne nya toa so ama ne beto ne nana ne nana nkanso a ene na wo ntoa so a saa so na se oye papa na se yeka se Nyankopɔn enhyira won susu a enipa na wo ye ma no no se wanyi wa ye kora no a ebetimi adi wachi se de no metimi di akire no saa so na enhyira enso betimi di akire efiri soro ababisi wonana enso so eso enti ma waba mu so obeye papa na emum enso aba na emum ebebo akura medase bro ene tumi donkwa ase na wo osena na ya Krobea Asante ye bo oni wa bedwafo abaso no grief for anybody me ameba o say I salute you my mentor ene wi me nso me wa ahoma so ya meti o that's ye bro ene Peter ye bo a mehu se won so aba o say akra ya Krobea Asante wada me bru ma ha wi ye nso ye wa ahoma so nana dwumadi a wudie ye ne wunyina nso na edi ene minister Job Wampong minister na how to say New York City or see the general adwuma o wada me bru ene New York for yenso yes salutu Yankopon tonko so ahira wate akra Krobea wonye no abedwafo akese no ntutu mu anamo emfansi ogoro mensanie manso asio nwunufo ene o se akra Krobea nchia nkoma o emfiri oventures ewa asio nwunu ha Yankopon nye no abedwafo nyina akese wate yeda se eburu ekwadwo Monday ene o se na please menso me wo fire shop ye wa Asante be kwai kone yawo ene menso me hwew akra Krobea Yankopon hyiramo abna bo atema ene o se na hote sei o maame Yankopon ya daroma me hoden cruise one media o se oji amani apesa makana nani Krobea jata ye maamo opiafo ye maamo ni adwuma nso kwame ene o se akra me wo UK tot dia jataba totia eno nso wo UK hobi hona kwame onso wo de agya kwame kaaye no ye se tot something enti tot for ni nyina nso ye chiachia mo ene Karim Zito ene o se akra me nso pram so ena me wo ena wi Nyankopon hia pa wate na ontutu nso ne wabedwafo nyina nso anamo enso mfansie Karim Zito atiagu 1 ena wi ye ma honso ha wate chiachia o akra Krobea ne asem ni bi no aka no papa yenso it is very true and as over Patricia's kitchen yeah wokejetia beg brace fast for no na yenso ya bade mu apa yenso yetio SMG and was say yes akra wasam na wo kano very true Mustafa Nakoa and was a nice one akra Krobea wasam wa wakano emu edu Yankopon hira no onye okese and na wi nana I just beats and makeup means me ni ode cham so aja o hote say me te won ka che me pon aya afre me wate aja Philipon cancer ene was akra Krobea awie ye mo ha ya chiachia won so wate Yankopon nye okese okay enra etiefo ni adofo ye bonkomo bi ewo afidie yi so bedi nkin aka kirem se afiwe no ye nyensam nto ho nche where says ye pick ye be pick where says ye sama ye be sama emra kwamu a wo be fa na nanu animu a wo be kɔ se die besisi e besi se wusisi obi na se ye tu ho anamo de wo kɔ ma ye so agu ka mu a ye be me asoa wo kire se fa papa nante ye papa ensisi wunua fa adwempa nante wo wiase kire se nya wo nko na wo wiase o ba bia wo nim kosi no ho na yi obi di ahyase wo nim kosi ebia kapiase a obi nso ahyase ne kapiase toa so de ne kɔ enti maami ya tiwa won wo free be kwai bojare ene wo ba ye nim ha na bojare a ababa wani free a wo ba ye nasem nyina etia wo se woni krachi bi a wo ye elder e wo siesi asori mu na ye ne maami asasi wura na adwuma no na maami na ye mre enti ye be hye ne nso ba besia so okowirem mu okura sekan na wo do a
wobɛka sɛ katapila edwie enti krache ne nso afiri kumase aba akuroketuam wɔhwɛ dwuma aga ne yɛ na ohu sɛ ge die me fa wa abɛboa me de pass ma kopem na nko mu mienu abusua mu kura ne beef da wo ntem nanso krache yɛ ya wurawura nkonkona ya ema okohu abusua ni mu kotu kokoko trensa wakwa ya saa de wei onomote wanyem efiri sɛ wanyem ye be ma na ngugusu bio kosi sɛ owoe ya won mu de agyae na one be ma na bre se ye kase oba ne be ma mre pa wafuom dwuma mu a wo mo na mo a won mo kodako enom ko hu edan bi a yesi abolentre eno oboni din se ma me yae o se miura o se sa da we meto on the only sa gro se hwe da we de se Richard na hesu wo be da no ato na we card beto o se beto ti wo madwuma mo ye dua banche ye dombe ye yaburo ye twa ye yebedo ye twenwo nom ne ade saa o eno se mienko nti wo fa ma me ya no no mfre Richard ne ka ho ene e ba property owner ne ho no mbedi ano eno wo moto ase enti ono ma me ya ne nso abusua hu se anye bia no be ma na to edan ba bi aduri wasan ye sika nka so de bewie no wanwie na wasan te ye no de bi kototo nsase enti ene se ye kununom asase ye bi ma yen na ye nuan so de aba de a yen so anuanom no ye ne ye ma yen fa ya hodemwa enti ye ba se ye ntwa bedo a nuanom ne ma ne ade ne omosomei no ma nya boja nya asem keto obojawe ho enka krakra fi de be man so oba no ontumi nware ne bio akobɔ ne kwa adunan so oba ne bafuo mu a wono obefa banche aburo na obebubuja okɔ ɔma na aduane ni abaya ne ton ne maame dokono otodokono a oginiska afi wo mwa ne wakwan bia so enti wagya na no na awura ne ba ha enti atonsa frɛ be ma no ema ɔno nso be kyerɛkyerɛ ne nsɛmu sɛ nyina so wei kyerɛ sɛ ɔba de mwa no de sɛ nyina so nan wei edigu hɔ be kyerɛ sɛ ɛdan ne de wodinkan toy ye frɛ dansi ni nso bam dansi sɛ dabi ɔno ne yere ni nyina na mihia wo ma ye kɔɔye enti sɛ be man ka so wodinkan toy a oboa ensase a wo ma to enti yese kwabra ne ontumi mfa obi ba mfa ne nya dwuma sei na won ka sɛ wu gya ni mpofiri mu asi ho de na ade gya ga ne kwan kɔdwene ho bra oba ye o se wo de 50 million esuma ba ya no eni yese ne krakra o se ne krakra ye 60 million eni yese dabi ade no se ne yete no ba me oba no ne wo fie ba bi asasi yesi aduru lentrin sase mienu sa ka ho enti kobra bio na bedwafo ne nkomango ase nkobɔ nkomo wo mo de ne komango ase ba ya wo se obetua 100 million e de amage no ejapade ne de o mani bi enti eto sampa de ma awura no awura ne nso ano ansam ne se dabi ade no ye wo asase a edan a aduru lentils si so ensase mienu sa da ho enti ene ete sa de a se be ma ne pa de edan ni si so na asase da ani mu onfa no no onfa nsase mienu ne ma no ana se onfa nsase mienu ne ma no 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 nso mfa edan na na ye betumi adane no be ma nse dabi ehe ne ha enzi enti e ka se ene ete sa de a yenko fitiem na yenko hwe babia ye betumi di susan no brode hono ede brode hono ne be fa ebe yeye enti ye ko fitiem oba de achia me akra moko ye akra ya asem na enyemre ewo ho yekwatena ase ekan se eye Isaac ya wo ye eda no kwame antwi a wo ye eda no wonhwe ye bono wase awura no wabɔ ne ho ka enti de wɔsia no wɔsie na asase ne kora no enye saa mienu no a asɛm yensa na awura ne kan no wo no no asase bensia enso kora ne asase nso benso tinya wei na mom awura no ɛna ne ho ye na hia enti wɔse wɔ ma no so ɛda hwe nyame anim nyame a wosom no a wo ye ɛda yi na nka anye bia afa ne sɛ
wode ba akokora chen anye bia wotimi ye bibi wo so a se da ache wode ne wo ma wo so din kura na obebo oba awade ena nipa woni nipa so masi na ma nya asase eno nyina ya nimonyam se edase da bida waka ne de no waka awura no ba no wode wonua pani bi bai ya waka na asem kura wa ha se duru se omo twe abe no na omakoya onua no wo mansia omo nyina aso niema ena wonua pani no sososo enti omo na boa no ma nitimi ye abe no enwo no na wo ye wi a wakasefa koma nipa so masi na wode akwa akoma no na eda akwaje hu sika na eda akwa akwaje hu sika awura no so baabi ndi ye ko ho ne de ye ma awura no so bai so ono so metie asenifi so yebusuani eni ye ka se omo nkwa agina no omo mra se 10,000 no omo beji a omo ko bai onua pani na wo kasa na obo nani na ni su krokra adai ene se osre omana no so a mesire mi wurai de asie bia wonya manenka na wo ma mi nua plot ba ko pe nanka wono nso so enye bibi wo so na daachi odi aka asem eda sida ba ko ne nso ba ko no da mema makasa de metumia eye 10,000 ne de awura ya ne de nya ade a me de bema no mesi awura bie na no ndumi nkasa esungu a na awura ne be kase ani ebusa ne sa na ade na wo nua no momu a wo beja no onu kura nsun e na wo na usu krokra sa osi me ni kunu bre mi kunu asifia ama me enu nti e bra awura ye fense e dai e be fa me nua yi me ye se meboa no ama da achi bi ni kunu no nso aye biribi e de ama ne se de mi kunu aye bibi ama me no enu nti na me jai me madwuma na me ne no ne me ma no kotwe ameno ni ebeye no enti ene ya me wura yi ka se o ma ne bibia ne se bre na obebre ye no wa bregu metiri mu pono a enti me de boa no se me de me yapani maboa me kunu asi efi ama me enti ka wono so me boa na ma na boa ne kunu na nka wono so wanya apata ba akono o se o ma no a eno na ye ma reho a enti me su ya kai eda se on de wosia eno wosia enti e mo san kwa agina bio o mo kobaaye no eno mo beka se e ma ne se sa na eda e ba sa no ye ja eda kwan ene ye ka kire ne se de aye no ye de be mamra kire se a hei ye penasumdwem enti sa sumdwe ba na sumdwe na maka ye be ja mamra enti ye be twro eda obeti ye nka e ma montena se ntwen ye afi wo mo twen ye o mo ba ye no akura de oka ye nyina ba so eme ye de ye mfato ho kura se ekwei eda obefa lawyer kone bra ebe bro 100 million ti aden na o ma ye unya bibia manenka na de osia na osie enti eda ko wie no na ma ne ko agina ena o mo baaye ena odi nisuo se o se on man proto no na 10,000 no ena odi be ma no dia 10,000 pa 100 million kan de no so de onje ene ojai ni nyina e de che eda ona se oye eda e wo CAC ndi se bra woni na bebre ni nyina wo sesei ene obeye no a ono so jai 100 million wo de che no asasi o efi o ma wo maye o adwuma bia woni na ye bre bia woni na bre no ono so gina nyame anim de che no se onfa no ono so fa nkobo ne bra na ono de obekosa fi so obefa ne sa ene waja ne sa enti ne bre o die yo woda yase yemfa yase da bi yate na enso so onko no onko da na onko dwen hu firi se sumiye ma adwen nko busa so konkron de so konkron beka no oba omeka enkire ye ene anopa no ndui akra ena anopa no ndu no kura amo ena telephone sunye ena awura ne frɛ o frɛ o se de wosia ena wosie se eda se on mana sase on mani fie ni bia wa hunu se sebe wa ye jimfo wa somagu o ya akoa wa ye adwuma ye ntua ne ka onfa odi bibia chen o hira so kose onfa abra sei ene se sei maame ya wode na asem betu ye nim no wo so no na de na asem bae woda ya se so wode na asem bae ye so mu ye ne etiefo eboae omo enra omo frɛ ye ni nyina so woda wo mase ewo ensem a omo kaaye no
oda wo mase ni nyina da so wono de wosia na wosia omfa ne wiase enkwase na de nyina akra sei na akosie. Okay. So obi di ade e che o se fa ye wo mienu ne papam ene ne boni mu. Kwame antwi. We nya papa ni bia. O se mabesomo mabeye nkrutu dwuma. Nkrutu dwuma me ye no. Enka we nya me hwe kosi se nimdifuo ibam. Udi free 50 million. Ena ade ba 100 million. Me se 100 million no ode fa ma me prot ba ko pe. Ye to prot mienu. Ye to edan prot wa edan sisu aduru lentil na prot san da animu. Enti wo de wonsi ye no ma me kro na wo fa de edan sisu prot da animu no plus another prot. Na wo se wo mame a 100 million wo wajapadi o fa. Enye ne papa mu asem wei Kwame antwi se owa abusua panyini wo fie mi wo gidie empanyimfo ne nsore no mo nsan fa dwato amra obo dabi na wura fisa office asem kese ba papa bi ka se wo ja na ye o ma na wo se fa wo se bola na se mame obo asem kese ba ya na franka ensisu ebehima mani pe no hwe asem kese na eba no hwe oba ho ni bibi eka wo eka ne memanim oba ni bibi eka bema wonnim so oba bibi ka ada obekwa akofo oba na ubesisi oba na obeyi oba basabasa no oba be chance yesu wo sugu so no aka kire o se de wo de ayeme se ya na ubejame a mihira wo kose sa bre no sa brabo ne chance yese decline a ho na be unso oba ni bibi no akawo enti Kwame antwi se be ya maame ya ti wei ni bibi nkawo efie mpanyimfo ntu krachi ifo ifie ya miana meka masam miana meka masam ya futuo na mde ma Kwame antwi sie dabi obo so odana so ya che no ya futuo na mde ma Kwame antwi sie edai se fie mpanyimfo wo ho na wono mu ansore a ya asankese eba franka insiso se ya no meka obo enti etiefo sane asem no etienie awia me wo awuraba bi enso ewo manim ha na agudie oba pa Edna eno si awon so wo toti fuoni ho ene onso ka toti fuoni nyina ho oba akofo osi anakrobi oba akofo nie me wabu akwa Nyankopon so nhyira mo pa wate akrakrobi me wogidie se ono abedwafo nyina mo woden adom ye hoden pa ene me wo awura bi ewo manim ha oba akwa aba bacho yeja oho te say bacho ye ya no abi wa no ama me wae ye fra say mewura bacho me de adwada ako a adwa ufri hin na ba ha bacho me free balekese ehwa na ufri bacha ehwa nso na hote ba se de meti fufu de na do ko fufu free bare ko fufu bacha de me free bale ko fufu ye be ma me ko sua adwuma won ho nti na ma me ko fufu nti wo ko sua adwuma na wo ka fufu me ko sua adwuma wo no ho wo bale na wo ne me nyem wo ye no na yo ne yere fufu na wo na mpese mi hunu se e ya adwuma sua aware ana de na do ko fufu fufu ne de me papa fie ene wo ho nti wakotena ho okay adwada ako a ufri fufu na aba yanim ha na wie yi asemu a ede waba yanim ha no ensimfinfini hyase bonkuru na yente wase yi de na de waba mawura me bacho de ma nyina ne se master me maame ne me papa de me maano se onkyere madwuma sa tam na me ya baaya ti me ko hye adwuma wo no ho no balekese
because ye adwuma ye tu me trin sa na man no o kyerɛ me adwuma to ogusu kyerɛ me adwuma na se wo soma me edan ye dan bru nti se baabi ye niema ne ye mfidie ne si so wo soma me na me kɔ hɔ a me hunu no odi machi master no no bata me no o suso mu ya me se me mpesa nti wo ye sa de ne to aso a nti da kro no ka kyerɛ me sɛ baabi a cultural center ye adepamfo ye bibi wo ho me masin ye nkogya no ne ye nyina ne ye ko to ode me koye ye koye ne ho no okeka ya ba ma mfi no okeka de okeka se wa pemia ache ye adwuma mu nyina osuso me musu me mfi no nka che se enya adwuma na wo o hyehyɛ adwuma to so ama e wo cultural center ho wo yire I know the yemini mi enu no okeka kyerɛ me na me so wo yire nti nya de amepene nti ye pon ye be afie ne eda ne da ho ma de achi mo da cultural ho me fan say time koi nti ye ba na jo pan ye bedura na jo nti ye be afie no ade achi me kɔ adwuma nti me wo hɔ a de wo ya no wo ye that time so na me ma me so me papa na me ne wo nti be kɔ adwuma mu ade wo ya no wo ye na wo so wo adwuma mu se enipa wo emema ni bi wo hɔ kra na ye pɛ me amenye de me mpɛye si me sua me adwuma enti da kro me wo ho a me pon adwuma me wo ho na abo beten me to kokoko ewe me bie puno na ewe fie da ye me master no no wawura dem mo na me say no sia say ma pɛ wa che ma kan unti ide say de ma ba na me say edi me so ba bia me papa wo no kasa kora wonti ti wo me struggle ya no ne me fm wo ne me dai wa fira adwumam de passem na fira adwumam atwa wo fie eno abeyire wa hwew no ne me dai o kama wote ase ti ade ma anti ase enti wo yire wo dem ho o wone yire nti me mpe no me sua me adwuma ye de me ba ase kyere me adwuma enti hwe so kyere me eno obeyire wo dem ho adwuma ni mu so de me wo ho no ma me de na me ni mu se bia o mamisika o ne me bedenti no mamisika enti wo hwa na o mamisika kasa ni nyemu wo hwa na o mamisika gito aduane di enti da na o ba fie na o be yesa no me ba adwuma mu na mka kye ne se ade o ye mani anye ho kura na o si enye hwe bo so me so ye ma yi ama eti ama no me se ba ko pe na wo hwitu ye no wa yi ama me so me na me ni mpre bia se me sua me adwuma eti ama no e na me kan no ese bende na me se ye bende se me ma ampresu e na wa u ba fie ho be ye enti ese no e wo wa ho na wo se eni wono so wo ye me ma me ne se wa no enti wo ye no wo se eni ese ne o ma me be ha mi wo ti a o be ha mi enti ne sa de be ye dia ye de besi obi abusa wa ka se wo kunu wo kumase master na e kasa de dia asem wo no ka tu mi tirimu kase ukunu okumase etimi so me de set data me na mani mfi etimi so me kan sa eti mla mafuni ba nyina obi abusam kuro no so am simi kunu okumase ba bi ye adwuma no kuro abusam am simi kunu okumase e man if you boys ya no mu pemi nyina akura no no mu hyede busa man pene so abusam am simi kunu okumase sa na mafuni di pie eti mafuni di pie na me sister baako e ko ma wonti ase na ko master no no se da ko ye hunu ne mpena enso so ye de na wanyema be sisa abde o ye ubusa na osini kunu okumase na me so me ba master ne fie eti me du na me sister ne tewo na wo ko master ne fie wo ko ye dey se wanya anyimi nti o wa o mame ba wo no akọwe se wanya anyimi di obegugu so eti se me ka se me kokumase ana wo na me ko hye enti wo de o ma me ne wabusu anim se ukunu okumase enti wo wakra se bia wo ko kumase na wakɔhye no okay se furo ne nya baby enti da no me kɔ no na me sister no te hɔ no mo ni as woni ni di nkomo se bia master ni nimbe makora wo be ka akire no ɛna ɔno ka se mi nua be wanyem be sister abre ye bi se wo se no kunu okumase na ebia wo ni pa no be ma na anka nkire mi bedru wa mi sister ni busa no me de se minim nkomo wo mudi ene me sister ni wie no cry no koye
okoyere musa ne say minister obai o se de o se enye masem wanko enti chire na je say afi de mabetene ni mafuna benti mabetene ni fio wa ma manfo ahu say ukunu no ai safe dia aye enti mabetene fio na metiwo enti me ma me ne me papa mo tie no mu se wa me sensu ha ya asem na wotimi ye de akora ma asa chire adwuma wanyem no wo so awanka enti be ye se de ho na metie me sori amene no de ene adwuma ne de wo hwe so ma me sua ya akọ anim me wo ye na me woni fio da kro bi mo fio na oba bi ba ho nkra mienu ekita no oba no so na me minim ne dada on tokwasi wo mu no koye na ye ne yire to oba ne ba no sia se akola ye de wa ma ne sechire na adwuma wa nyem no wawo no wawo no nie to oba ne tata me a na ye se mani nka kuro no sokora ma fon ye kitikiti na mo ba ne tata nti na mo afon so ba ne ni na me dwene ho wan hwe ye obabu akum o shia cross no babu oba no so wasene me na asame fon ma wo so a me banyini so na me fon oba ne timi ehia me ma me mo o se ya na mo de mo ba ma ayi wo de mo ba ma mo ayi o se de mo faase se ma wo se wa kwa mi asenso ne so wa ne wo ma okay enti wo ma me ba ne kwa mi asenso wo do na ma me se wonde onim ho ben wono kura ne ba ye no agine nsem o ye hu hwie nyeye de koye no mu di fie enti mo onfa bibia nkohye omu na ita ma me ne kura no sister ne tata me ma me mo na me ma me sister ne be ye de ya awale no oni ne yiri nyai enti mimi na mihwa be ye mi ntwa so enti mimi de na ekọ no na anu wodin oba na kura bo mi hu na me mafon a chese mi hu oba na me mu hyeme hu na me mu hyeme ena ene ye ma me kotena fufu na me te balio kotena fufu no wo be ma no ba ho be 3 times ni nyina ye yi wo free bare ko fufu ni nyina no to awo ena me si enye yi won de on hwe ne ba sese no wa me wadwuma mu no wanye me amama wo dia hwe oba na me de me ntena me baabi nya me ya madomo na me nyina benya beema na me so me na tena ena wo ka cha em se sa ene akra no won hwe no sa ro kan no mani o master na e kan sa chero se me si me nwale ne dia won hwa akra no ena wo de koye no ena me ma me nua ba ko sa ko bona mane se me oba fufu abato aso me ensa ni nyina me se me nwale no nko wale ne yire no hwa akra no ne yire nso do nka so ko wale no enti se me se me nwale dia akra be so me ba no hwe no o free balekese wo enti be week se 2 weeks na me ti se kaboka alodu bebi ana me ne tene ndam woni ma betwem ekosunyan wa free bare ho se oba ne ba wo no oba ne nyina paki wo mu ne ma no mu koye oba ne so koye no oba ne be ma ne me oba ne yi ne ma e no no so fa ne ma nti oba ne ko ne baby na be ma ne ko ne baby oba ne ko wale e de wono no so ne ma ne mienu no e ko ma be ma fufuro ni din fufuro toto so e no de be ma ne ka ma mete enti e se odi nkura no ko no do mako soje school esi o soje school ho se ya be ma ne be hwe nkura no oba ba ko be ma ba ko enti o mu ne de o hwe wo mu ba me de no kasi manim se o hwe no me wo ho na me frɛ na akura ni pe enyini me frɛ na me kase akura wo ye be ma enti wonte na ade no wonte tena me kan on fi me o se first wo se odru ayi P6 e ba P5 de be P6 oba form 1 form 2 ni nyina me frɛ ne se onte akura no na akura na be ma me oba besia me ntete no me ka wontie enti kwaye se me ka wontie no ena akura no so no se ma hwe na ma na koduru me hwe na ma ne ko SS2 SS2 no asa na ma ho odi ntimi ni ade che se akura de wo school ni yesi wo nkoto bibia no wadi boys fu achi yesi gala na me ba na kone nam gala se je school no bla me bre ye nyina ye kwa bre nyina ye kwa me se so anhwe me ba no
ama me bra ya kwa me ba no ade no akobobɔ nkrɔfo no sese kura no na nsenya no ka cha me se me ma ne nkɔ papa wo ɔkɔ papa wo so papa se akura re mla ene na akura nkɔ gala adwuma no wonsan nkɔ na me so se gala adwuma de ma ne nkɔ na akura kɔ awosai enti se gala adwuma no wonkɔ ya de a me so me ma kwan na me se ne wobu me kwase ache akura no sese me no wontamuti na 1.5 enti akura na 20 years enti sese no me so ma hwɛ ne bia ma bre ɔmfa ne ba na wonto aso ompe baby ma me so me die ni nsi because they say nkura na ye de omu ko so ye school no ne mani mi no ba ko ye doctor ba ko so ye se so be manu so se oba no enti me so me die ompe bibi ma me so me die ni nye won hwe me ba no na ma sama me ba ye nyina no me ana ma hwe akula na da ko ai papa ahyase no ne mamienu no ba ko ye doctor yese ba ko nso be ma news yo sade yi ye de omuko so ja school no wo die wamfi na watena hwa ma sesei oba no e de ne ho akɔhye garamsey mu enti nsie be na opese sesei be ma no omfa akwada ni nsi bra akwada ye nya 20 years die ne kan wa watena hwa abesi sa bria ansa na wo be me pa cho me kan wode ne wode meto ya ekina wode ti waya wo se twen na mimi mu so obenya nsesaye nsesaye bia so ma saa da koyeye enti wo sesei die hia wo ne se be ma ne nyedei o mpe baabi o mfa ne ba no hwe no mo no so nya baabi nsi sesei akwada ne we akwada no me ma ne okọ no honum be wi 2 weeks ni ba me nya hu no bie mu de o ma ne kɔ ne ho wɔ ewo nkransa sese be ma ne te nkransa o se ye friend say Kwame Asenso Roman kese o Roman kese Druman kese e wɔ nkransa we say ya on beso obeka beef nti osuro sese be ma ne te Druman kese e wɔ nkransa ho enti wo ye da na hu se Druman kese wo no wo se data ba ye ntam tete no data ma ye ntam tete no me frɛ no no opeke me call ni ye di nkomo enti wono ka cha me se ho no wo o ka cha me se wo no wo enti me kura me ko ho ba ko no ma me te ase no ma me nwui e ma me de ba no ho asam ko tu na ni no ka cha me se kwa me asenso kuro hu de ha na dwen wa wo ba so hu nhwe no saa da ma me ka enti me ko ho ba ko amenimu ho e wo Druman kese ono ana kire wo ma wo ba me de phone ma me ba ko wa se media e na wo ko ye wo de sa abre kura no wo de na ebia se na ye program in na enhye da maaye abedom Ghana na post station wo ho ni nyina mu bia wa nkɔ e na wo twen ya beduru ba bia akwada na duru a wa ho odin tumi bio afei no asɔre saa de we ma mfanya adesua ɔse wo hwɛ na mia mɛbɔ abɔso asimi yam hwɛ abɔso nde obɛbɔ na emom sɛ nyɛ sɛ ebia wadwuma a woyɛ no emu edu a ebetumi abɔso enya abɔso ne abɔso o abɔso ne de sika hyem abɔso eno ne de sika hyem enti wo abɔso a wo bɔ no sɛ hwinim na emom eya wo se no waye wadwen se wo kesi so no ayeyere wo ho ahwe akwada na ebere bi beba ensensem beba enti eniye ensensem no nya maaye no hunu wanamontuo na ankofa asem kese enso amfa amrew ema momfa saade ne nya adesua pa okay enti wo sa abre na no mfi akwada no kwa be na wo fa so a wo de hwe akwada no waye ade from ne mofrase sa abeduru SS2 na aye de na ahwe akwada no ade pamna na me pamna me de ehwe no ade pamna na sese waja ade pam no minyaye na de na abanti abo SS no kura wantumi ama na anwie se na mi sika sem no so wo mu koye ni musa na sika sem na akosoro wa wo bi aka ho wa wo bi aka ho enti sese akwada na ankasa so wo ne papa ni ho se wo galanse mu wo nim ba bi o no de okọ ho ka chem se wa ba ho be firo nyina maintain nkasa me de o papa ne ba ha no aye busebusa me no papa na eteye no ofre me fon so
ede ono ne line frame because on frame that I do so that dey no frame no eno ode phone ma akola ne so one me nkasa minimu di one akola ne kan akola ne je phone o se ma anye na ekwan awo so obekọ no maka ese jaye ye de na wokoye wo de me papa kok se ai ho no ena me se wo de me bre no wunhunu nti wo sisi mi no wo de wunhu enti se de mabere enti na ma me de ne koye okay enti se ya akwada ne wo papa de ho enti ene jaye ana se ya akwada ne nya akodi duruma nkese ho enti ene jaye so wo ne papa ne ho me pese me huni se wo hwe no amma na nya ba bia gina ansa na me hu na fi se blan na dwene ni me ba no so na dwene ni akola ne so ti me pese me hu se na dwene wo no so na enipa nyina hu se wo hwe no se wo bia be na opese omfa akwada ni nyina ma wo open enyina so be na ama wo ba no wo mani nya adwuma ompa adwuma no mani nya na ontena ne ho baby obekobi o so papa ne so obefiri drama akase akosunyan okwa wo mfa no ko so ye bebema ese nkura na ka ho ye nketwa etu oben nkura na obetimi aboa no se ade wa wo man oba no hia no wo nchen bi mu ana da bi se me so mabre ma hwe na mabre ase bema no waja akura da bo me so enso nya me nko ana me nyem no me kura ma mpene so wa mbo kura na wa ya ne manyem wo wie susu a wo nhwa akura enti ye sisisem okay mama nsan fa wo nkọ wachi oba be hunu se be ma no adwuma a woni ni sua no owo yere ena oba be hye wo yere kete ena one o daaye o master wa forso no awrepu ade na sa abre wa ma o maame na o papa amane na se ye be kye no kura ya nche no na wo ye din woni mistake am ye no a wo sa aka che me se me nka se me kunu kumase no mi mistake am ye no enti wo real sa ba akono na se na wo mpesu obewura se watumi awura mu enti free ho kono ansa na bosome na beso a wahu se obibi na ama ni nyina no owe no kwa de me fie no se na me ye se kwa oba me na free ho enti no ono ne ye se ono ne ye so wo nya kwa bi eni me nyi mani hye se me kunu kumasa me pese me hunu se ebia enei se bosome ne nson ene ye on the 11 ene bia ma force wa da ma hwew enti me wiwie ye no bosome ne nson ya obi bi ne beba na ema o efi sa abre ne ko nyina no otumewe ana wanfa mani biom kosi sa bosome ne son ya na me ka yense wo hu ade awaye me nchima enti sese ni me ne dan manfa mani biom ba ko pe na manfa mani biom enti ama wa mani bio na ama no hu se wanyem awie na ene odane ma ne se ne wanya na me ndane ma ne sa se na me ani bire wo munti na me ndane ma ne emla me dane ma ne ye mla ya fe de na nkrofo ahu show okay ana hu se one ne yere ntem asai enti ade wanya age awie ade na ene wa nkoso antena ho anye wa ade se me ko so atena nti na me ni woni fie o etena ho ena oba ne ba ye be hu na na ma wudwa ne oba ne be hu na enti wo be hu se woni oba ne nti wo bio no ade na wansa ne na nkotena se ne wa fa wa ade ontema se wono so oba na sesa ne nyoma ko ena be ma ne nso aba wo ha wo se da bi ompene wakọ akotena fufu enti unya hint se one ne yere ne ntem na nya ate awie no ade na ne woni na antena be no krede na misuro oba no na usuro no de na oba ne ye na misuro no ba ni timi ka yem so be kumi ti na misuro no se bi ya fon na me fon no kra na mi so no ana ma me fon me fon ye pa na on pese obeto aware so ni mi mpesa akola ompe mi mpe obi kunu because mi ni akukoduro sa oni akukoduro ade kire unya akukoduro ansa na watumi mi yemu hime ase mi hu wa na mi yemu ahime oni obi kuna so your second wife so na ye panyini media okay
Dio. And this is ya ba kwa doctor ba ko beka news. Enti o ma oba ne nso nye de enkosu adwuma ana on san fa ne nko school bio. Ndio me de nyanso no so ye adwuma. A ma hu se so me de ye adwuma. Problem bi ani me so bi. Enu ani hia. Nti o mfa ne ba. Oba no okọ gala we. Gala no kro se hin. Eyi. Se kunsu se hin. Hoda no okọ gala no. Okay. Atie for ensem ha. Ensem no bi no no. Ensem no bi no no. Enka tete no na ye nananom se wawade na wosan akosre ba ka ho no na nka enhyeda nye hu ha adwen saa na nso sesei no maya no se wo musura ware ntosuo se de yo eja kwa me hyeda nte wo mase adai minua ba sa ya yi na se o taware so a se nye bone de hia ne se ba ma ni nko hu abusua wono obetumi nti ene wo be yi ya chairman say wo number 6 chairman wo number 6 eno kra de wo nchen a ye nheda register wo mo no nka ho DV for ne nka ho wo mo age number plate no nko aye 6 chairman onkwaso be ma de wo nsem obi a wa dodo kan say na ma ye say illegal for ne yam hyehye wo mo nsem obi a ware dodo mema futuo opa na afa opa mfa opa nso dumade ade ma okruntie so wo bi no anware dodo a odoma nkoma kura abu befu o hwe na betumi ahwe wo mo nko ade a wo de wantumi kura nya o ensa na wo nan bi eye ma pa competition o na nko ba behu sa ne nyonko ba ahwe week wo be force aso no yesi ye frɛ ba ko front liner o sɛ de wo be hu sɛ ne nyonko ahye front liner what tie de sɛ te hote front liner na aye wo hu sɛ ne nyonko ahye front liner kwan ye obe fa so no so be hye front liner no wono so be fa so bi nti map competition be ma wo ware mienu miensa wo ntaa ngu ntam na kodwo brenya wo jinani jiwani unguntam because who's a competition abam sama hweye na manya menyo yi a me kunu obekọ ne yere ketwa ne ho ana obekọ de otoso miensa no eba saa yere panyini so ani da ho can you say am for yehi Margarito GH, a very good afternoon to you. Proverbs and was the nananie ya more piaful. Maybe some also more piaful at Abakade. I didn't cry. Now what to say? Well, say how many wives do you have and you are giving this advice? Share me for 5. I will take 5. If you don't know, I didn't cry. Emuada ware dodo. Emuada ware dodo. Nana, die, share. O ka say yem penyin chire ni bi. Yes, ye penyin chire ni bi. Atia for mama minim nkomo edi kamera. Na ye hwe krache ne nso kwan a ye de ne be fa so. Se ebi ntumi nkoye doctor na ebi ntumi enkoka news na enkonko ba se ye die no de ka se onkoye galamsey no nso no akoda no nyese wo capital bi na ode kwa akoye o na se kinanko na ebi a ensuo tuto ewo kowura asase mu bi na ekobuku no a na wo ye ne dai eho ne maame no na sem nyina ne hawi ene mpanyimfo free Sechedumasi Rural Bank PLC aba abekamensa ha ene mianka se minua ba ne made nyina manager adwoayegwa ya ono ankasa ne branch ene Moizongo second station ene manager wa ha Owura Emmanuel Mens operations mine ono nso wa ha
eja ku ahenkan marketing mine ono nso wa ha ene mpanyimfo emiensa ena mene wonom ebe bonkomo efri Sechedumase Rural Bank PLC na sei ade baako a mafa to me ho so na mpanyimfo yi ba sei a me pese da ne da bra no bra no ntientiam wonom kyerɛkyerɛ yɛn kanka eye kwane a wo befa so a animu ya na ne akyine ya ubenya accounts ewo Sechedumase Rural Bank kyerɛ sɛ onom yesika kora bia onom di nokore omo nokore kan omo nokore die nti yesi nipa wo de nokore di wanim a wunyini che wonom bebie bank yi Ghana mayimu no afi apema hankoro de watwe mfinhye aduana nsie nie still yente wonom ho asemoni bia enti se meni wo mo hie bia no a me hye wo nkuran na me ma wonom nso boa kyerɛkyerɛw sɛ be ya wo nso animu ya ubenya wa accounts ewo Sechedumase ho enti ana awie yi mesa de mafa saa procedures ni mu empanyimfo me mo akwa be bro some ho ye de sika asem de duru ho se ya na eye nigye ene ahomka na manager wa ba bie de mesha se na me de afiri so se ne ena kakranie mo de fam na mo kyerɛkyerɛ yen kwanye a me nso mefa so a metumi anya accounts ewo Sechedumase Rural Bank PLC no ene wo fa ye biani efri ho se meye den na menso metumi abi account ewo Sechedumase Rural Bank PLC akra ye da se na ye ni ye chia watiefuo na wahwefufuo nyina ye ma Sechedumase customers good afternoon echichiri ne bencheyefuo nyina ubeye dan na wababa be ka Sechedumase Rural Bank ebusua ho de hia ne so ubebie wa account ewo honomo account no so no you different kinds of accounts good with your Ghana card 2 passport pictures utility bill air light bill and also water bill unya sa niema miensen ya mabobo so ya yebetimi ne wo adidwa sene esepepepe account a Sechedumase Rural Bank ye wo bi ne ye susu account ye wo savings account ye wo me bada achen wo ho corporate account ene ye wo ordinary account e wo ho no mo fixed deposit nso no eka ho enti account bia na bank di dwuma bia no wo ba Sechedumase Rural Bank ye be bie sa account no e de ama wo enti account no susu ni nkyerɛkyerɛ mu susu ni okay susu account no ye account a eno no ye maya ne ye mema no ememu ano omo nenam enti no wo mankasa ba wo na so anaso wo ba wa so ye se ye adwuma mu se ye adwamu se ehefa baby a wo bia no susufo no ebaba ho no ye from mobile bankers wo mo de ane se o mo nam na wo mo bie account no umma bank ho no mo no wa bie account no wo ma beba wo na so no mo ebie account no efri ho kono so no wo mo agigi scanner se ne esi etie me a wo beto no wo mo be ma wo pay book eno no se dia wo beto bia no obetro e de agum no atro agu ne collection sheet so into no beba bank on man asa obeba premises on mo no me a wo beje ye na sa pepepe e na ewom ene ewo savings account enso so ye account a sa account no eno no ubebie no office wo bie no ubia kakra wo beto e de agum no bosome no ni ahwesa kakra na wotugu mu no eno nso so no yabo ho ede amawo enye se ye bank no kwa na epe bibi afiri ho ba ye gi bibi afiri ho no mo no nso so no e wo se ye hwe sa kwa no so na ye de we interest emawo ti aya na mani gi savings no ho so ene wo current account no ye wo corporate ewo honomo ene ewo ordinary current account corporate ni ye institutions se wabie adwuma na wo pese wusika efa Sechedumase Rural Bank eno so wo workers bi nso wo honomo nso na sa workers no nso no omo betimi ebie current account a wo mo nso no ye betimi age wo akatua na every honomo na ababa
yɛde atua wɔn ka ɛna afei nso so yɛwɔ ordinary savings ordinary current account ɛno nso so ne yɛ daadaafoɔ na wɔn ɛpɛ so wɔn te check ɛde ma ada wɔn ntumi mɛfa ne sɛ wɔwɔ kumase ha no no ɔpɛ sɛ oni obi di dwa wɔ nkran ɛno no saa no obetumi ate check no ɛde ama saa nipa korɔ na wabra ɛnyɛ physical cash ɛna ɔde ɛma no sure tina account ne deɛ yɛwɔ bebree ɛna yɛn current account no nso so no yɛfrɛ biribi COT yɛn charge ɛwɔ so okay ebi wɔ hɔ nom na bank no ode kɔto hɔ nom na ne yɛ kakra efi so such Adumasi rural bank yɛnte saa de no chia me chipa entimi mi hu sɛ munya bie no ɛyɛ me dema me ka sɛ bɛbɔ mu dawuro mo ya ade pa enti mo de no COT bia ni so okay ɛna afei nso so ne yɛwɔ me badaache sɛ ɛnɛ na ofutuo mu yɛ anase uboto mu yɛ yɛn try sɛ yɛbɛkae ɛmɔfra na yawo wɔn no yɛbɛyɛ ne nkakra akra no woni Ghana card woni hwe nti wo panimu na wo parent na anase wo ɔhwɛfoɔ na wɔhwɛ akra no wo de wo Ghana card wo baba beginem ɛde ama akwada no ti akra no wo de ne picture ɛne ne birth set ebeba ni ebie account no ede amano sa account no aya na eye mede chese eye ahohene dabi no wobetimi abem no baba be yiska ede efrim do se wo ba no photo enye ewiase mu nsem nyina na wobetimi aka kire obi se obi mo wo bosia ba se wo sa ni swade we aniswade hunu we nyina wo ho no na unkogina obi so se mamitaku anasa sempoa ye hyasie efri akra no da ye benyam no anasa da ye bewo no ne bie sa account no akra ni new university na wunna ne account no manona na sika no aye bebrebe. Very good. Officer Mens ye kan ebia enipa no ye wo yenuanom bi mu ho no a omufri akwantuo mu ba otumi de nsa be bone yem ye sika me de amane agya kwa me wawini nyina meka say nipa no wo krofoforo so outside Asante mayimu ye kan account opening say nipa no owo mu chefa bi e wo se Chedumasi rural bank na okay yada obi biase say omaya aso na omuti se Chedumasi rural bank sure banking ana bank yejumedie no ensesai bibrabem sisi efre bibi relationship banking naturally say it is say oba ne bema ehia na omudi nkomo terms and conditions ni nyina nhyehyɛ a ewum sure na meto am nkomo no so no na me sure because a program last week minya ma omoyemaku 5 bi omoba ya omotonfo so mo sokoman wow me no ka say kromutie me no say metie Krobea oh mon say mo kan ti say ya ne mo ye microfinance wow me no mo ne share na ye discuss ya last Monday me kom ho ay kodi nkomo wow ya hye dwumadi na sin very good omote me nka me chia mu nyina wajo so ye ba se Chedumasi rural bank account opening no ye won hye da ho me madam kan asem bi se obi account na requirement ne ma wo se wo de ba say your trust account ene se me niam bi nya ready me ankasa me mu no me ni ho nti me pese obi gine mu mame eno no letter na wo de be ka account no ho na a kire se ye fi bibi mandate a e be kire se nipa we tumi gine mu eye jumadi mame na de se Chedumasi de ye ne se ye enye SMS nko a ye sanso kra ma o account no hia o statement a ye betuma no draft form na ya send ya ma nti wo account ne ye wo dia no se wo akwantu mu hia o statement a ye betuma generate statement no ne ene WhatsApp ne platform be braba ne forward wa dia ma no wo hu se wo di sika no kra ma obi se won fa ntumu a o di sika na tum sure ena afin so kra nso bi ho na otumi de mandate ba se me wo account for wa ha se nti bia se Chedumasi rural bank mon transfer sika we mame ni nyina ye letter wo be ya to so na me kan your office line ho a bibia woni e bedin san so wo ye letter na wo sign bibia de bre a utwa to so a any opportunity bia
odi opese ye wo account ni bia ye betumi aye nti ye wo several means I betumi a transfer sika nso akoto account bia wo pe bia nti wo ba ye ma update every weekend bia no ana every day bia no updates bia wo pe bia no onsa be ka se wo sika no memfa sika we nkoto we so na de me de kwan se the USSD aba I no crown so another form of transfers ye de boama ba bia wo sika ne koto bia no onsa betumi aka nti se ne ye ka na ejuma bia ye di ne de ye transparent bibia de na akwem se wuni akwa na opese wo know your customer fe bibi KYC a ye betuma scan ni nyina na watumi ahu information e wo we no so se na be ya se wuni akwa na wo ba na ye toto wano a be say oh ka say o mother ni maiden name ni o ka say date of birth ni na confirm earlier registration na we no wow. Nti ba bia wo bi ensi ho kwan your trust account wo betumi ama obi agina mu ama wa sika ne beto account ni mu a ye betumi ama wo SMS ana say ye betumi ama wo normal account messages onsa betumi a emfa ho se ebi a wo man mu ana wo outside me ya branch kura ni still ubetumi ebi account wow adofoni adehye se cheduma se rural bank plc empanyimfo ne ne wo mu di nkomoyi na enawie yi owu akwakwa henkan wa ha on the your marketing officer opanyini wabehia me adwadifo adwumayefo omanfo ompanyimfo ya kyerɛkyerɛ account ni mu bebre di afa ho di akyerɛ yen enawie yi convince ye ne ayetie o sɛ de wɔn mu akan ye mfanya adwuma ne ye mebi account e wo se cheduma se rural bank plc okay meda wase bebre na mada watie fo nso ase sɛne me colleagues akadeda no sɛ cheduma se rural bank de ye nye bank bia ye yere deposit so de den sɛ ebia ukuta this amount a ye hwe wo yie usikeswa ase ye ho style bi a kyerɛw ye treat obi a pepepe ena na kwan so ena ye treat obi a enti no sɛ ne mempanifo adi kan aka no o requirements are ready a obakra na ansa ne bebi account ye besa advice o ye pese hu reasoning ti kra ha bi a wo bi account obi wono ma ohia current account but onim sɛ ne e operate obuy us me bebi savings ye do tnase ye kyerɛkyerɛ accounts no various accounts ni mu e kyerɛw afi ya boa na wa make you decision sure ena mfa ho ni skakɛse a wo de to account nim sɛ ne ye treat obi a ye pɛ ye nyina ye nipa enti yes bi ma mesem sɛ we ni sika so we sika so sure enti no ye treat obi a pepepe ena afi nso no susu account no in particular ye ma meka nkyerɛw sɛ uni 50 cedis a untimi bi account as low as 10 Ghana cedis ubetimi ne start banking sure girls naba ana say the ogigi susu naba o we ne de emu nya je 10 bitu o mame problem bia ni ho enye da bia na bibia bekoyi ama obia sure enti no saa nete ye treat obia equally okay ansa no meko madam so no mens mame nsambra wo so bio ye kan ye kyerɛ ye mebie ya ma requirements amanfo atɔwɔ do mo asum na me ba bebie menemu obedi sankita ho no relationship na beso eduru mema ho hia bremu a de na mbetumi aya aboa me okay me ye da obi ase emwa de in fact wo obi tu anamon a ya na osabusa won senti me kwa ho kire mu a de na menya wen one such a Dumasi Rural Bank ye mabosia ye ususu bosia wo ho a ye dema na afi nso no susu no no loans no kra na ye ka no ye wo munchiche mu bebre obi osimi ye kuani me nso me hyehyɛ won ye wa agriculture loans wo na de me den say last time am ba ha say na me ka say ye bank ne ye bank with a vision sure nipa bia wani suade hunu sure currently business a e koso pa e short term investment pa minim so obi ni mo a ye fe bibi pragia business meaning say what study what channel so one so am yes says a very good business one say a short distance and then also kra no e ho hyehyɛ ne no so such a Dumasi Rural Bank because ye wo vision nti ye de pragia business tricycle business aba wow e no hyehyɛ no obi wo to make say ye mini account wo mo ho bra ye fi bibi buy and pay later okay oba na woni ye hyehyɛ ya de hian say wo be account no ye no ben hyehyɛ wo mu nyina ne ye hu
yenimu sales omo ye nyina from distance omo ye ya calculate ni nyina wi o and obi of course ye mi ni license enso me pese me twi bi me ye den ye bedi wanim insurance a omo ye cover we nyina ni nyina se cheduma se ya fa to ye ho so enti em pese obe struggle wani so de hu no se o pese wonya abobo ya o pese wonya tricycle ye mo ai pentisi a ohwema youth no and etwi pa sure simply because ye tena se hu se e dwumadie bi a ababebo you obi won tumi nya office adwuma obi won so kwa oni asase no aka so okoyefu but o kumase o pedwumadie bi adi brase cheduma se rural bank ye bebo tricycle business no en ho nhyehyɛ no ye simple kra oba ni ya nti se won ye adwuma emfa won se bi am no ma ye adwuma bosome ana bosome miensa da bi ye de ne ye hwɛ niam bibiri na yatena se ne ya aseso ye hwɛ ni nyina wie na ye viable a ye de wayi be ma wo ene mamema manager emwa yen se ensam no ede na mewura na mabahen Accra before some me answer a question no. Your account to be your friend a dormant account. Obu ho no na wa bebie account ne da be 3 months you can say 1 year 3 years 5 years o memu enso so no wo ska ewom oba no was account yi me bebie ye na ache enti ne meya dana mensa akasa account no fa wo Ghana card ebra secheduma se wo de wonni papers ne wo hono mo na fa wo Ghana card no ebra ya fa to ye ho so wo register wo secheduma se nko ade a ye be hwehwe sa account no e de amount ye dormant account a adaho ache e free 3 years e kono ye be hwehwe na ye bie account no se sika na wuja no wo mu no wo beba no na eye se sika kro na pepepe ena edem wa bra ya nte so kapre ana sempo enti na me de wo kom ya ya secheduma se rural bank ewo ye won krabata nwotwe ene ye wo 3 mobilization centers good ye wo secheduma se na ye wo secheduma se edwom honom na market honom ehwa ne ye head office ewo ena wo ba adran so na adran so ye wo GPRTU building no emu okay ena ye wo kwa abri Kenya ase abrosana se honom na wo kasa abrosana se honom na obi abetro ana ye ne Methodist school no government school no ena edi nhwe ne mu ena ye wo je ne fom honom annaga nso so ne ye wo je ne fom honom na me kasa na me chia annaga fo nyina market ni nyina na fenso so na abo ye wo post office no echi anase aswase kwantempon ne so okay ne waterfall club 600 ye name of retro school no anase Dr. Muzu Junction honom wo ka obi abetro se bang no ye betro ye wo bompata eye edum heya ye ne box FM na edi nhwe ne mu na mo shizongo nso so no na me ka se me chia mo shizongo fo nyina me branch ho na me wo ya wo second station honomo na 3 mob centers no so ye enyinesu ye wo address echeduma si municipal ene ye wo chechere afija kwabre north ena ye wo edudwan mampon municipal honomo na yedi samia ye we na secheduma si rural bank yedi ye ntuma si obi pese okobie account animu ya na obetimi akwa menti bibi ase mame ahoma no na ene memfre na me ne mpanyimfo nkasa ahoma ya me de betu dwai ekosi CEO na nkasa ho Mr. Michael Kwabna every ehonomo okay the number ne ye 050 168 27 37 050 168 27 37 na 050 161 79 24 say timuma me bio second number no 050 161 79 24
Yeah. Out of 4, enti Sechedumasi Rural Bank PLC. We are what the Aya yen kan dia na kwata kra 2 seconds bi ubeka twa to dia kyerete for yewie. Yo, na dia make a che etifo nyina ne se. Yabobo ye branches, yabobo ye numbers, bibia dedwa. Enti no se wonti bibia se a ubetimi afre. Uye interested se ubebi account on so ye branches ni mu bia ofa honom na se uwura ho a ye ne ubedi nkomo ne ahwe ne ye bi account na ma. Good. Yada mo se. Officer Avens, Nyangopo Inshiramo. Out of 4, Empanyimfo Ifri Sechedumasi Rural Bank PLC. And then we are wabesom na wabeka de akyerɛw onipa. Sɛ wo pɛ sɛ usika sembe gina na gina yiye a ade bi a wonte ase ne mprempren ya no frɛ na yenkyire mu ma wate. Ɛyɛ 050 168 2737 and a 050 161 7924 offer numbers ibu bia no a Sechedumasi Rural Bank PLC and you know me register no bekasa dia won't ask bia na wie ye bekire mu nso dia ma wo ma afidie ni na ha na mintwa run about brasise ya Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plus Mox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria na sekura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture. Enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye wo nwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Entimi manom pefie ha. She, we Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband, and you also we Hepa Plus wife. Na abano Hepa Plus mixer. My dear, do ready pa. Pavi Plus Mox. And Hepa Plus nina. A pin for about or more manufo. And kwada we ni fie du mienu ka ho. Our pharmacist na Heba shop. At phone for 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG Edwin Kratoya. Mira. Yes, my dear. And that dear. Kadi won bia chreme. Oh, na edibe pa na mdisi yewo. Wo di bebe sie me da. Oh me. Ademinim. Dia media sie wo ane say. Makoto dawu 3 sister capsules. Ya manomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na ukrai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma. Na tumi se sabro so ama me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansan ya na wo complain waposo. Usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Wutisi ye yo. Sa wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say require mu. Enuom yenu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu. Hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 020168717. FDA age adwadie nkratoyi atum. Obi benya wa na free yade ena apomuden so yenhira nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasum dia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magimaduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire esichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos aye future life smart food bebo afeidie aye busuan chemfa multabella sogum wom enti irregularity sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya esichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba awa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yafunu ye flat no wunya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba o mayimu enkran wani Ghana Telecom University ni your opposite Kumase woben Sofoline alignment ena tema ubenya biato Evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban Owura bra
Debia Sanopo, Evio, and Numero, Mehu will be fear hebia. No cragallons go con who be bunsio. If you come out with me, and 2 persons tell me say, won't you your womb? Yaw Asante, my man near, and Princess Sunie, number 2 DAB. Nenso Ankusiaga, Bako crad dear, and call for you say Akwesi Boso. Ah, Boso. Now won't you voter drill limited in Kana? Voter drill? Anne, midye, on 1 or 2 you, if you do near, Minyawo, how bia. O 2 boho no ankasa, Metre boho drilling, or your pump installation, blowing, pump servicing, no how beer beba boho one, obesi swama, Nasa hoya boom, and yam afrum, obetun intentem free say. Fidi kama wodi adwuma wo kumase ha wo main office na wa ahojo da aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojo da aban he bi kohosisie we di oponko penentem de je won mo number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi voter drill limited mi problem na solve More energy drink. It give you them. For your party, Vimo. For your wedding, Vimo. Everybody, Vimo. Energy. For the body, champagne with it is refreshing. I get some remedy. See, combination, it give you go and vitality. They were that in there to me, come and taste and see. More energy drink. It give you them. Vimo. For your party, Vimo. For your wedding, Vimo. Everybody, Vimo. More energy drink. It give you them. This advert is FDA approved. Adipawe ni from hadie wonkwa na woni madepa no piao unnimme entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa eye simple plus so wo pe phone accessories be to say batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia so unya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan and electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus Samikan se krom hadie woni ade pahene no se me mochira kwantem na me ho preme kumase hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die animhwe afei kejetia ye ne G2 edi animhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus eno ne papa Wofana se break sika ode money fra broche nyina ode fa seche dumasi rural bank ho na me gye me Western Union sika nyina efa seche dumasi rural bank wo te bank in 1980 wo modwuma penti wo matre wo nkwaba mu wo anya branches maako enwotwe na wo manya eye 3 mobilization centers ensoso aka ho Jumedia banks edibia no seche dumasi rural bank wo di mu akotene eyie na wo nyuma pa wo eye no ebi enie wo gusu airton shells no na share bia ye 10 pesos wo ye current account savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yiswish, Womo Eyebi Ewo Womo Akache. Saudi Sikato such a Dumas Royal Bank branch Bia, Ubetime Omo branch Bia. Oh, sir, and ye mesumi yabosi am de betre madwuma na kwambe na mefo so amesabeka bi. Omoma salary workers loan, public and private nyina. Commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans. Nano dia ye deba abaye juma efo a omoje omakatua efa controller and accountant general. Seche Dumasi Rural Bank meni ajo omo hyehye no ho pa. Ne me hu omo kire kwan we. Omo headquarters no was Seche Dumasi. Omo ben edwa no. Edwa nso omo main station omo ben GP RTU Abrosa no. Kumasi Kenya se omo ne Methodist asafo no na edi nhwe ni mu. Anwraga Onion Market no omo ben no pepepe. Aboabo omo wo asoase kwa no so ho a. Post office no achipe. Tafo
Amanfo omo club 600 Dr. Amuzu Johnson omo bompata omo ben Boss FM ewo Adum Kumasi enyina so omo nursing training college no na edi enhwe animu Asante Mampon municipal adidwai omo ben health center no chechire afija kwa abre omo ben police station no enu nti say afrefra 05016827737 ana 05016179224 such Dumasu Rural Bank PLC, the bank with the vision. Hanyako ebusapani ebekasa titru ni emano emema mo so mo ka ho eye ebusapani kasa yo ebusua chiame bedase yendi hie ya yie se de be hie nyan monyam nti ye de ho contract nyina ahye God's Way Funeral Home fonsa God's Way Funeral Home nso de wo ye hu sua hu pa ane woton oman mu ni abrochire efundaka ededa efunu sade omanfo enim di panabra na wote ase pepepe ambulance ane ka papa wode fefunu Paul Bearers embrantia wo su efunu de maachi enshren asiede efuru ntade no ka de for nyina picture roller boss video coverage be kajade God's Way Funeral Home was sound system kete adwa live band wo catering services anu anuane wo yiase e wo asofo a wo ye wufusom wo MCs for occasion be event bia God's Way Funeral Home there it say everything under one roof ebusapani we dey ento aso biu God's Way Funeral Home no a any the right company no na ye be hu won o kumasa safo labor kan ni board dan no ehwe animu ho a muduru a mumusa ankrato ana momfrɛ 0322 006 221 ana 0243 7374 57 ana 0266 1946 78 obi muamie sumo bimamie ICT classes ICT classes abusia enei uyo osukuni uwo JHS uwo primary uwo SHS ana university empo uye adwuma nanso eba no computer mu nimdia dia wunimbi abusia waka akire enuti ena hu behia ma wo se ubaba bepiem ewo JMC computer classes ye na kache na ya kire computer mu nimdia eba no typing Excel Word PowerPoint presentation sa nimdia ni na ya betro empo pesa usunya bibiti say cyber security programming software engineering nina ya kira ewo JMC computer classes ye na kache ha bra na beji computer mu nimde ye Kumasi Abuabo opposite Waterways Friday awumatrufo so 0538675158 0538675158 Friday na nyambo ewo computer nimde entity yemu medase setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay, adafo yadamwasi bru yakoya yaba. Aha ye 102.9. Aha eye Otec. Asem Beba Dabi dwedi no asugusu na wie wutie ena wie oh heye. Ena wie ka hyade nso se de fearsome 3 eye Hepa Plus Pavi Plus Boss. Senwom yensen eye ebenage hebafo ene diaba na senwei ene wunya bia ye wo bia atopa ye wo bia ansunsuo ebeboa ama onipadua no agina brane ye kan anuanom akwanya aba se ba bia ye to no Ghana ha bia no so wuram na wo kase wo pe Hepa Plus Pavi ena Plus Mosa ubenya senwei bi eye naturally made ya yenso se emeboni pedua na hoden ho ban se be ya yade bi nkrimu nhwo enti na awie yade bia wo onammu ohaw bia ye wo hawo ye yade a etete wo konna koto Hepa Plus Pavi Plus Boss no kopebi na wonso nonom na beboa amani pedua na hoden agina brane ba bi eto no bia no kwa obenya bi Dr. Ben bra wonti bibia se e wo 0542 77 8572 and 05913678898. And we are a simple platform accessories. You Kumasi Krobea Yamuni Yaw Yankrabata Eyemienu Mpempe. Se we sanebe pa eko kejetia from Adeshamayanwa. Tokromu hono. Urem enkane baby a kejetia muamutie. Baby enkane kejetia ne hoya toilet da hono. Hono ano simple plus was ye baako ho ena se ugina kejetia Dubai
gate 2 animu ha opposite KJT Dubai gate 2 ni hwe animu pepepe abrosane ya wuhunu no for na bra ne first floor simple plus ewa aso ye ba konso ho na ya hei eye fo ho akande ho dwuma ne yedie ye ne ya ne ya hye da kru krafri Ghana ha ena yakọ oman China mu ene yakọ akoye ye brand simple plus ene ye de aba enti wutie mi ya dwene ho ahunu se ye ne ya nua Ghana fo ene ye koya de aba enti ya hyeda to ye boase aya de papa no ene ye de aba enti sa wo pe phone charger say ye Android phone de eye iPhone de ana Samsung chargers ena wo pa the brand simple plus no eno ne papa no ewie wo pe power banks o pe batteries o pe hands free earpiece bluetooth earpiece neck bluetooth ana headset simple plus de no na ye papa mo a pe phone covers iPod ni protectors no se wunya simple plus de bia onue wawie ya hei ye tuton ene ye tone nkronkonso edi edwuma ye number ye 0244 590374 ena 0241 709636 wanyanya sa number yi eye simple plus for dia wo be frɛ dia wonti ase no ye betiri mu nso dia mawo na we grow fine herbal tonic eno nso ye duro ya ye kan enuanom digital herbal center ye ne yakofa sa duro we di aba ye wone ointment nso ka ho na grow fine ne herbal tonic no ye di koko ye ne aye koko yi ene ye di aye grow fine herbal tonic enti wa wutie mi a wanum ato na wuntumi ntibinie wonsa ne wona nyina aye utititi du anadwo a wuntumi na wo sori anopa na nipaduam nyina aye obo wa wunya obekwa adwuma onenso hwede ye wo koto grow fine herbal tonic nanom we obi asebe oba wonsebuom problem abem obi de ba anitum obi de ba 2 days na twa obi de kra nso atwa emmabio obi de nso ba na ye ne ya obi de ba eba mroso misrewo konna koto grow fine herbal tonic na wunya sa grow fine herbal tonic ye dro bi na wono nomo a onuada sanie wawie ye kan se wonyare mpo na wono num grow fine herbal tonic e boni padua ne ho baitia infections awodo enuanom ye di grow fine ointment nso aba eno de wadwuma de binti ana yade bia ba mani padua ne mu ya wo ya eya fa grow fine ointment ni bi fa twitwi mo amusisi mo amukotodwe mapone maposo oya biara a woti woni padua ni mu no ma grow fine ointment emrem na se bamu bia ebema wa grow fine enjemu bia wo hia bia no frɛ yɛn ye number e ye 0244 596532 0244 596532 unya fresa homa we ya grow fine ye ne edi no ya ba ye beje so no akasa na ya kire nsemu nso de amawo na na wi awurade fie heba center Dr. Mankwa papa no kumasi ha ya no wo krono mbosie Red Park ena wo pe awurade fie heba center obehu no adofo ne ade hye ye kan papa no osi baabi atokro da wo nipadua mu bia no eduro bewura na ewura mu a eyemu adwuma nso na ekwa akoyo enei wo tiremu hawpa wuti woje wo ho anye papa ne sebra o waduru nwanwa bi a wode be ye ho adwuma ama wuti yade ne nso akọ ena wo ye obi enemu yade bi no akote wako enko obi die ye mojabroso obi die twere yade ka ne ho anefie die dum obi die ye typhoid obi die ye ulcer stroke adwudwugu ho ana wuntimu twetwen waye mrempem ana wonsabuo mu na enye wo de bra kronom bosie Red Park ne ba wape bia wapa papa emma no awurade fie heba center ose obesue wo a ukomu bu efiri nyoma bia eso wo kronom bosie Red Park ena Dr. Mankwa wo ne number ye 0241 093915 ena 0549 206633 we Vim Champagne Energy Drink a Trillium Industrial Limited and a Vim Champagne Energy Drink and swaba na hwan ATM in area ohona make say you say the asem no ne say yempe any down moment e wo dwumadie bi a ye di ase enti Vim Champagne Energy Drink yese wo de take sip na ma won feel Vim no
se wo take sepa wo feel vigor no ahoden ne ba ema wo moment bia no wo oni wa de enti dwumadie bia wo di a wo to nsafre nipadom eya awade eye party abadinto I mean die nipa bia no eya fa vim champagne energy drink fa serve na wo de serve e beboa ena wa wutie wonna mawia so wo ye wadwuma na wa bawura supermarket ho store ho baby e ton drinks no na wa kogye vim champagne energy drink baako na wa bogu wade so onua wa wo beti ase vim no beba ama wadwuma no watumi ayo no aye ne yie dwumadie bia wudi ana wo hia dodo no ato a ye number eye 0322 190877 0322190877 and Dawood Herbal Hospital traditional Dr. Dawood opanyini me bowo ne wa bedwafo nyina abaso enuanom ne adofo yade nye ai enti na se baya hinie mu a yesi yesu aya yesu yi yade enye bibia ntie o ama me ne wanse eye yade ba e ka wo to dem enti me ne wo ka se wo yade tete wo no wa na wunim o yade ha wo no wa na wunim hwe obi wo hono mo yare pa nenso wanka ne yade no onam ho a wo be ka se nipa we die ne ho den enso na yade hye ne wo enti na me kamfo Dawood Herbal Hospital e dia ma no sa so ye we ya na de Dawood Herbal Ointment ene Dawood 360 capsules no aba yesi wu twie no na wo memene enuo no ye Dawood Ointment any Dawood 360 capsules no mu asisi yade entrimu atwetwe ahoyaw edura anadwo a wuntumi nna onwei me se wo de fa ointment ni bitwitwi Dawood Ointment no na 360 capsules no memene bema se wo memene Dawood 360 capsules ibi na wunya ointment ni bi de twiw sisi a onwei obeti sisi bude eduro de be yaw ho adwuma enti wo yade bi nso adaw so a wo de akini a hotomma no Dawood Herbal Hospital say duama yaresa enti wo de bra woni papa no nhia na woni ni chia ahotobeba je Dr. Dawood number we frɛ papa no frɛ no sese ya woni ne discuss o yade no na woni doctor nhia na papa ne mo number ne ye 0244 886437 and 020-168-1717. Unya fresa homa we ya traditional Dr. Dawood no ankasa beje so na one obekasa na wachire nsemu nso e de amawo ewia Volta Drill Limited for yansuo nie adofo ne ade hye nsuo ni nsuo ni nsupa wanya wo fie ho me se wo pe nsupa pa tu na wanya nsupa nom adwuma mu ho wo pe nsupa pa ebia wo ye nsu adwuma sache wotai da bia wo nko ade ye nto enye de ma Volta Drill from na metu nsupa pa mfama ho de entia na wi me kanfo Volta Drill Limited dia ma ne se 1 onu nim nsuo tu onu adwuma wo Volta Drill fo ni adwuma pa en onu mo wa nimdifo a enim adwuma nimu enti wonu mo ba adwuma ho a se ho eden ho emre arbuom atachem afrom se ne hotie bia no se Volta Drill fo ba mu a case close ye be kwa asase na yase ye be paya buom ni atwe nsokroje de amawo I'm telling you, in this own your property soa, what the Volta Drill for your Juma Pano near your mouth. I feel well, would hear me now also pay machine. I do tunes, you know, ne papa pano. Men yaman go for being good music candy, or the only Volta Drill for Missia. Na young crabby message cano, if you dear come, na young famao. Papano, ye nim papano, into yeni befadi amount. Kumasia who got that buying your main office or who goes to United Chimane domain in answer your number is 0244-299520 and 0266-432210. Unya fresa mawiya. Volta Drill for ye beje so na ye ne wakasa na ya chirinse munso ede amount. Ewie Osipes Enterprise. Osipes oye guy. Yeah. Media ewie asise unima depa ya no mani je ho. Yeah, now we make a Osipes ye guy. Chese unimunepa. Yeah. Ono no wafa to the hoso say, Obema Ghana for smell good. Obema onamwa bold and your confidence level ebe kosro. Obema onamwa
wo mpaboa hyem ye hwew firi wo soro a baabi a de bewie ye onase enti se wunya slipper papa bi na wutietia so de ato so a ye hwe onase a kasa akwa ye guy ni nyina na ye osi pesa muntie osi pesa hyeda kurukra kwa amanone eno akofa ne oma papa de abana sa ne oma wei ono de ba ye no anya pesa minkumnya wa biem so obia betumi abetubi atufo nsa no abode ebo na efo betubi na kotoni o afemu amo pe ne nkronko eye papa na wo tono abo mere ade ne ye papa o ba ne bo na esefo kire se oso opese obia smell good obia looking nice and good e won na ase enti awie perfumes wow perfume na we use no onza ne scent ne nye wow mpe ode na mo a wutumi se nkoyie onue bra na osipes or ye guy on sesa perfume ne ma ope brand bi te say Assad Polo Club de Nude ope Metlot any other brands eye perfume say ye kama wo de a wo se ye kama no e bi kura na nye original no bra osipes ho ne ma original no e na wo pe slippers e ma ne ma de Adidas Nike Gucci Hermes Versace any other brands e no so bra osipes ho atufo nsa no beto ne nkronkonso na fakodi udwuma ye wo kejetia inside kejetia Dubai mu baabia police station ne wono ne nchen pe na Osipes Enterprise ye wo ye number nie for any other inquiries free 0249 238370 na 050 252 0634 unya fresa homa we ya Osipes Enterprise Osipes oye guy papa ne beje so ode wo be kasa no aboa pa wate na enawie awodadie mu nchia udide owura Israel Asamoah ene wanya afeko e de aka onfie ho chairman ene ye wawodai Mustafa Said osre nyankopon na ho bambo ne nkwa husan ne nyinkyere srese ontutu wanamo Enfree biako nsi biako opanyini happy birthday to you, God bless you. Afei a very happy birthday to you, Reverend Father Emmanuel, parish priest was St. Joseph Catholic Asafumu Otanoso St. Joseph you to say ene father eyewa wodai osre nyankopon ni nhira de ma wate Father Emmanuel nyankopon nye okese wate ontutu anamo nsiye bibi pa bia wo bo hompa ye bia bibri onfa nomo happy birthday to you father and Abigail Benewa Enudin oye wadwuma wo Pick Care Pharmacy e wo Santase abi ene wanya afeko e de aka onfie ho Star Junction na wo na ene ye wa wo dai Osipes se osire nyankopon ni nhira na ho bambo ma Benewa ode mawo empire pa bia wo bo bia bebri oso odoma nkoma mfa nomo ontutu anamo nsiye na omwawo e wa ade nyina mu happy birthday to you Abigail Benewa, God bless you. And now we eja kwame wa ha eja na ensemisam yenu pe busawura no medase na na menche atiefo mama gida bibi mamu tie nyina ya tie obibia okay mimi aba be fidini kakra mame okosua adwuma no okọ ho no edi how many days na papa na sha se ya okọ gamblo ho na ososo mu no uko ase ukosua mama ko 2-3 sana okọ ye no edi how many days na wo de machine ko si ase wa wata se ososo mu ana ndi won kai yeah this okọ adwuma ni mu no edi senya ansana all start se wo pe no sa na opesuo hu best 6 months best 6 months na akola o maamedi wakoto adwuma mu 6 months o maamedi wakoto adwuma mu na master start se wo ye o sa na ukofia se me na akachiro maame ba cho na me maame ni ya na hwana na oneneti na me papa nti je na isi kwan se baka cho papa se papa master na me di kosu adwuma won ho se me kwa adwuma ma sei na wo ye mi o o he so se ma me nka na me be adwuma mu ase ohunu na me nti na me ntimi nka
ade na o ma sika na o ya o se me nyi sika nto aduane me de me se aduane na wo de ma me ato adi se no ope wario first day na oba wu dem no oba wu dem na oba wi wa so onya yi no wo san ba wu dem obiem se first day no oba yes ano me bosu minum na man chima no na obi na no papa na ti na no papa na ti oba wu dem ho no ade je wan tietiem se na won pe master se na wo kan se won pe no master de o ya me pew na master be bokoko obi master aden wo se ma pewa won pe de ne de miama ba ade je wan pe nya master wo dem ho kase gwadi do ni mi suro se obi a wo kire madwuma de wo se me bre me ho asema no master so ne baby enti se obi ka se last one na okra na pe master dada obeje tu ndi na me mpe no because wo ne yire ni sua madwuma na me mpe okay na me dase okay oba de tena ha tena ja kwa me ho abi na afi me ma won so nsemisa kwanya no mienu na onso fashim e fa ma me sa de we on areho but eye nokra ne ka din jimia meka master for no ho e tan e ma no kanka hairdresser masters adepam masters e ma ne kanka yen yede ye ma yen wo fa asenom yen nuanom akomo om se onkyere om adwuma no om nso e pempen kwala no ebinumo eyi nkwala no de wonom ma mema gye won huska me ya documentary bi e fa hairdressers ho enche beba hairdressers masters a yes ade no ya start kumase ha ene ye hyase afri ye bebo bo won mu tin papa ba ku bi de ya I don't know video recordings everything ono no alinki akwada no agi akwada ne huska o akwada ne wo hono mo ana be me frɛ no unim be ma ne nso wono nso ye popular sofu bi pa okumase ya se wono no sa sofu kroi adwuma a wone sa master ne ya no no enti master ne nkwale e wona adwuma mu hode se 100% ya wa wim 99.9% ni nyina ya master na na ayu enti gane wo ha na sa sofu ne frɛ no o madam na edo number ma me eno se madam de odem number ma se menye dey o se o na madam ne on kasai o se da bi o se ye ne tobo be 2 minutes later na madam ne frɛ no hey papa frɛ wo no de asem na ne kan ye o se madam sem de on ka hwe o se na ni gye wo ho me ni na ka bibia wie enti penema no na o se hia na hia no wo madam fo na me se eye bi ntome se me baby me na bi me wo fa ase bi na wo ye hairdresser madam nam de na besu adwuma na san kwase asem we na amode ya amanfo ma e wo krom hanom no ka wo hairdresser shop ye betum hairdresser fo nkanka ebinom e na edi sansam funwe wo mo kire nkwada na dwamamo ye de ye ma akomo wo mo se wo mo nkire wo ma de no wo mo kire nkwada na dwamamo wo no master gi akwada de huska obi ba no wa gini huska no de ne mamema yankopon tua oka wo obi de bi ba yoba ni pa boni ni obi de bi ba yoba ni ye de yoba no na sa anya oda na yankopon tua oka masters na mo pempe amanfoma mo de wo mo mamema giska no nyame betua moka na de munya abotre mo ho documentary ne ba hairdresser for de de dikan enche na hitim patuo won recordings con videos ye be yini nyina ene ombehu munuma no na be sey ade ni pa bone semro no e mema ne nso wi omo wi nkwala ma ya no wa mama anwe wa mepam wa firi wadwuma mu ti sa nkwada ne nso bia surusuru nti no akobiem na wo master wi wa wadwuma awusua no yiri so obehu because bema oba ye ketekete na wonya dan ne homa na so de ne dape obusu ono ye pe adwuma sua nso ayese de akwada de ko school se buoni mu a de pass akwada ne behu ade se muni mu a ni pa bonefo oba de achi ame aha ebre ben na oba ne je school fie be se ni bacho SS ai SS no mu wura mu me se be se ni
wajai etwam nyo omwura mu de se sie mfie se ni na otwe se ni busome be se ni okodru ayi 2 no first second term no se obi ani tama wo de oban koi into jai ya na di be se ni pem sa brain we di be se busome afe ana sen na mpese mi hunye okoi manka se okoi mu no odi sei bisu ojai ya na be pem sa brain about to aso onya de o date ho to aso enye date ni kura na nka mepe afei ebrebe na papa ne sha ase se won hwe akwada no eno de 1.5 na yentam ti ye na oba me wo fufu na adenti na sisi akwada no mfie sei eno so obehunu wanya 20 years edenti na watena ho da na afei 20 years afei no wani abere se papa no enhwe oba no se na menene kasa wo se obema akora na ba ne nkyɛn okɔ klase ya okɔ se ya ntino de daada me edunum na ate ho dunwɔtwe na ate ho obi se afe na wawade wanya kunu nti akwara ne ba wo nkyɛn a wawade e begu ɛno nti na wani abere se papa ne befa ne ba no onipa ne kasa wona ne ya adwen me pacho entisa na me ba cho entisa na me pese me ba nsu nye ba bigina na se na pese oba ni nya ba bigina 12 years 10 years ho na ya aze o watena ho amana nya 20 years watena ho amana se 20 years kra no wahunu sika pe wahunu galadi de se wokosua adwuma ana se odene kosku atoa so ndi se obi kasa se sabere na wo nware na wonya kunu de se wanya kunu ndi oba ebemo wawade aye basa nti na wani abere a obesom sei ode ne mane papa no akwa waware enya sa oba wo nchen a because 20 years ya ono ne be ma e ba betena de wan hwe ya enso na agija sa ohu pacha ewom afi no anya oba ma foforo be so mu and because they say 20 years there untumi nso ne be ma no so nkonkotena ene eboa no na han dan ma oba ne ada ma ne inisko akra we are na mpese ki bibia sika na me wona nko wan ko school no odi sua adwuma me ka so won sua adwuma wonya school me ntimi nhwe no na ene won no school otena ho chei omo ye otena ho sa na mi amehwe maade tinkenze wi a afere ne ne abere mo ni printem no odi akra eduru ho a afse me ya trapo wɔkyerɛ sɛ wadi wa woda wie nanso ɔbɛfa akwanya wei so na wasan awehyew ɔfrɛ wo gifty afiasɛwa wowɔ Bible school Bronco last stop na wawoda yi mu no waawoma Hilda Veronica Bridget Aaron ne Elizabeth ɛne abusua nka yie no nyinaa sɛ maame ɔsrɛ Nyankopɔn nhyira de ma wate a belated one to you Nyankopɔn nhyira anya okese wate na ontutu wanamo enso emfa ensi wɔkyerɛ sɛ maame bi wɔtafo 3 miles ye frɛ maame wɔtafo 3 miles yɛsɛ wotɔn ɛmo ɛne bayere ɛne stew rice and stew plus yam maame yɛsɛ womfa Asem Beba Dabi dwumadie ni agro kra enti maame a wɔta for 3 miles na wotɔn mo rice and stew ɛna afi yam bayere no na wie yɛ chia wate Nyankopɔn hyira pa sɛ womfa dwumadie enso eni agro Jarenas akwaba eso na sabre aduanan na nya du edu seyia ɛyɛ wodia that's right enti na wie ma yɛ Jarenas ni bi na yɛ nso yɛ mo bo yo bedase edru saa time say dia Jarenas time ene yedru no ayebeka enupa na yaka apomden nsem akyerɛw na baabi a obenya bi atɔ enun bi na wanom na so apomden atimi asipi asita nti ya wiei ya chia ya hwefo mo hwe abɛfo ntenten fidie ne so ene abadwafo a saa bre mo tin kwankwan nu ase etie Asem Beba Dabi gise onyame wo hyehyira mo na da nyina mo fo ma fidie ento Otec Asem Beba Dabi na
Krobea ne na bedwafo mo bo adwuma pa sie bro mo som kumaseman ne Ghana man nyina da sie bro da sie nyame o hira mo amen no to mugidim amen ma mo nkase bia soma mo som nipa ne sofu nyame dwuma na mo ye no pia nyame dwuma kese pa pia hawa da sofofo so a wuntimi bebre na ntimi nka ho asem no na mo ye ho adwuma no ye na mo ye no ti esese obade nyankopon won to mugidiem na won hira mo no ma mo kwatenten amen na mo ntimi nya adwuma se emo nyankopon adwuma no ma bibia anya kama na yaba no Jerinas yaba no apabini mu pa sure na di akire boba de chenkuri powerful nyasem ketwa powerful na ewe die yikura yensem Jerinas enu ahodo nan Jerinas eba mesha Jerinas viku Jerinas natural capsules na Jerinas calic mesha na ewe de yedi hu komo eye Jerinas calic mesha no de bia na ye betena ha ye kan ho asem obu hono ma ye kan garlic asem a obebu na ni aguso amfa nkoto na ntwinam mfa ngofufu ni yo na ntwinam so awo wie no enema esa akofa be ni padua no aduane kwa so wodi so za ni ntamu non kron kobo no ndumo afi na chese yaba esi wodurom ya ye wofufu ye ka senso sade na mo sade eta ho peche wodi wie ya otunko okoda mesrew eye wo haw kese na ode mani padua no wo de stress atu ni padua no so ya wo senka ahoɔden ni padua no etimi nya no mesrew wama ne mreye ba from immune system no ya wo se obade nyankopɔn de mani padua no na danda nyina wotimi nya wapɔmuden etimi sɔle kɔ adwuma ewiase mu nana sade etu na won kwa na woni adwuma wo kɔya na sika no botoma ni birisam o ni birisam enti na da bia betina ha menka se o ya num nuro da bi ye pe wapɔmuden yie ye pe wapɔmuden yie ma me ne papa eti se wie wo timi nka mesrew Jerinas calic mesha no ko pebi nonom na wohuru ni paduanim tozeke aba ni paduanim ede hawo esunsuaso bone ebrew na chese wan hwe ya na wo konse de ntem no mesrew boni padua ho ban ho na watimi anyina che wache papa yese nwa wo ohun ne ho so hwa ene onyini beye tope eti se wanya wo ho no amo ho ban no asisi nyema bia no kwan na aka se we de madidi masole yese wanyale o wawu mesrew emayempe saade ni bi wa busuanim mesrew trase che nanom Jerinas calic mesha no efa ohuru ni paduanim wo haw bia woni paduanim bia no eyi na pie ama wafo apomuden edi so ama nyema nyina ye kama edi amount mesrew de bia mekan mesu timi nya adaaje edo ka eko fitem say yenko service enko mechanic or enko service na mesrew wo so epe uni padua ho pomosi bre pe ho adaaje esiesi ni padua no ema ni padua no ne nkwamwa na obade nyankopon de ma wo no se wo nkwamwa no ban a ema yare bia ntime mewo ma yare nyina edwane awe se nso so wo tena ho na obu ani gu so a ubo se na wo frefre yare bebre atwetwe ba ni padua nim etimisrew adura awiei me kanfo ma wo ne beboaw ebedi wakaginamu Jerinas calic mesha no me se kopebinom ebe boaw ama wasiesi ni padua no woda obo se wada na fom obo no ma na dwo akokete so no obo se wasi dumienu ho donko ho kɔ no masole makohwie nsuo edai agumi ho makofata o media bonsuom enfifra efri mesrew enye saatam no na nyankopɔn adom ewiemu nyina ye din ewiemu adwo no wodi afi na kyese enfifre efri ho mesrew awia enfifre efri edu anadwo so na akodan so a enfifre efri dabi enema bi tichima ewo ni padua ni mu a mesrew Jerinas calic mesha no ena ebesiesie ama nyema nyina aye kama da bia meka o mese akoma no ye no ne engine a ye de nam etisa akoma no temache obi ba ho se pe ni padua no ena chese ehwe ase ya no etimisrew se cholesterol bi ana fatty liver bi chese abani saade bi aba akoma no ho a mesrew Jerinas calic mesha no ena ebe hohoro sanema we nyina ama enkwamwa no organs na obade nyankopon ede buo ni padua no ema ni padua no betima gina brane no
mesrɛw ɛyɛ Jerinas Calic Mission no ɛna ɛbɛyi saa ɔhaw we nyinaa afiri kyɛ sɛ organs ne nyinaa ho ɛde ama wo immune system no ɛtumi agyina brane ɛtumi agyina pampee ama nneɛma nyinaa ɛdɛ akɔ kama ɛde ama wo ɛti awiei ɛyɛ Jerinas Calic Mission no ɛna mekamfo ama wo number no ɛyɛ 0241 81 46 77 0241 81 46 77 fra Dr. Sisia from Penifo na ne mpanimfo entwetwe nkɔmɔ ɛbɛboa ama wo site na wo hwɛ ade a wo hu ne ye wo bon sɛ wuti no edwa wo ka saa continuous misraw ononom Jerinas Calic no boa ama nyema nyinaa yɛ kama obo nso otimi sɛ akoma no pompe content wo ye bibi kakra bi na wabrɛ no wote so ha misraw ɛyɛ ɔhaw kɛseɛ ɛna ɛba akoma no so kyerɛ sɛ nom Jerinas Calic Mission no afei obo nso a wɔsemeto ase ɛyɛ meya menankokom atwetweme misraw ɛma emogya ne entimi nia furusane ɛma wo nam ɛma wo nsɛm kyerɛ sɛ wotimi sɛ wo nan no wodi tia hɔ no ma emu edududu ayese du fochia no waseme de na etia dabi emogya no entimi penetrate emfa wo veins nim ema emogya no entimi emfuro ye etimi sraw ba hohuru emogya nim e de ama emogya ni emu ada ho from ama nyema nyina hedai akọ kama e de ama eti say pressure dia eye Jerinas Calic Mission no ena bebo wo obi a wodi dia najo se de America no ubo se u sugar level no sura na ekọ Jerinas Calic Mission no ena ebeyi ni nyina firi ho obo no ma otim se wo ye wodidi anajo a na hangover no wo twa bia na hangover no ate no mesro edura ebeyi na firi ho eye Jerinas Calic Mission no mesro wo obi a wodi cholesterol ne ma mesro eye Jerinas Calic Mission no ena besiesie ebeyi sa hawe nyina afiri ho eti awiei wotemenka se wonua bi ana wo maame bi ana papa bi ena ewo sa hawo na ka kire ne se otumrika enko herbal shop ahodo chemical shop ahodo pharmacy shop ahodo no enko pe Jerinas Calic Mission bi anonom ebeboa no asiesie ni padua no ama enkwamwa ni nyina aye kama de amano afei eye waste na how dia eye Jerinas Vico dema oba wotime nka na wosisi no wotime se odasani wokọ wotime se wachefri ni padua no so ema ehentyan a edura betene wasi kwam na ne nyina be kama e de amawo eye Jerinas Vico Mission no pebi no aduro no yiti ye kokọ okwa wosi opa Jerinas ye nupa na etu waist pains ase no eye body pains pa se eye arthritis ehunam tutuo obi wono ma ensuo to awo ba chese woyɛ no ho bibia enye wɔgye ne ho a enye mesrɛw sɛ ɛyɛ rheumatism so ɛna ɛtete wa mesrɛw ɛyɛ Jerinas Vico Mission no ɛna bɛboa ayi saa hawe nyina ɛde afiri hɔ mesrɛw obi a woyɛ adwumaden carpenter ni mason ni kyɛsɛ woyɛ driver ni wachim stia na wotimi sɛ wabasa kyɛsɛ woyɛ farmer kyɛsɛ wodra ma wosisi no agye twi preko pe mesrɛw eye Jerinas Vico no ene besiesie ayi sa hawo ni nyina ede afiri ho afei bema kyese wokosina ni mu a under 1 minute no obu ahwe timkaja na wodofo busa se wawie mesrɛw eye ni wusem bema wotimenka wie ya oba wotimenka na wukunu sen gwase we ebi eto ema wo so wonte de wontimi ntibi wie a mesrɛw eye Jerinas Vico no kopebe no no kyese wo be disura di form ama nyema nyina ye kama amya ma more piafo ni aka se abeme na so ti ase koye sa na ankoya bo se ni atu din kwaku papa ya papa eye ngwase ye misro eye Jerinas Vico Mission no ena beboa amane nyina aye kama afei Jerinas Herbal Mission no etidi ena ha wutimi se da bia wa test ukwa ne ka kire malaria na ha misro wadro eye Jerinas Herbal Mission no ko pebidi
kope binom na emwa na entu malaria no ase emfama say ye jaundice typhoid ulcer echete oba ubunsa emeye menstrual pain menstrual disorder ubunsa na echina na atwa mesro wan hwe ya na wofunu pompia na air pompe ba wan hwe e beka say oba wonyim na so na wonyim eye mogya no na air kroto ne ho nkakra say ye infections enam yare be ma no oba ye no so na echete wa waduro eye jerinas hepa mesha no yitini eye green kope binom ebeboa ama nyema nyina ye kama e de amount afei herbal capsules no unum ni nsuo no na de capsules no so ewo no ama nyema nyina ye kama e de ama wawie na me gidi say me de manu sie na Asem Beba Dabi dwumadi atoa so yi me kanfo ma say krom ya babie to no ne tu no de kewo emrom chese Fredimens keo pedank enso emromu Danny Farmer enso ewo emromu quality na kenso so ewo Ashton Main Street mu won ma onso so onsa ebeka edro ni bi na afei Ashton so okọ Gigard Herba so a onsa ebeka enoya ye ka ho asemi na so atimi akotobi na watu unyale wanyina ase na wakonchi ni pain ama ni nyina yedai afiri ho e de amount na mede ma no sie ye number etwato no e ye 0241 81 from penifo sisi a na me gidi se nana mede ma no asi yankopon sha nso adofo jarenasa wate enuyi ho nsem no mana moto ura baabi eto ne aduro bia kopedro bi to na wunya bi na se ono no mo a nokre mese wo se ebeboa wo pa ena wie ababa awadwo ada akon an da so ye nim hai ese ye ya ye ka sei de awura yi kan de wo mu bi ewu nso ne se akwada no sise wuni ne nchen wukuma se ha ofre papa ne fre no o ma oni akwada ne kasai enti enu akonfirm se akwada ne wo papa no nchen sisi ya jataba wo wafre papa no kwami asenso a yeso wo nkranza osi kuro nde se drama kese wafre ndi asem no ka esi mabako na ma encheti fo na mo makwaba mra Asem Beba Dabi so no kre kwaji tumi sa akra ne ye ne ba no na to ni din na ade a waye no nyi wiase a won pese obeye bibie ma wonu no ene se ewrai ni de ko ne fie se papa wa ya ma no okwada na se no koye no koro no yire ono be ma no ne dai ozi ewrai mom ne repu ono master no wa yire no nti osun kra wo phone no so osunyina am se obe ma osunya fotre enti nti emu ne se maami de opene se won fa akora ne nkoto adwuma mu de a wate kwara no woni nchen wode ne beto adwuma no han dan ma no na obaye so nko wade na wade obehwe ne ba okay oba wakase di ase ne wani age osisisi ono ade akora no bekwa akoto adwuma mu no wa han dan ma akwada na tene ma ye adwuma no sese ya na wo pe bebacha okay bebacho oso na akore pool no oso wo se dia wo se wa ya ma ono wani so enti omi enko na onkoche na de e na akoro ho ma na wi e na de bia o so bi musa no onyo ne ne so bi mu nya wa na akobie so ma no ensem wo mba te time oboa nya bebacha oboa also say wono no nim ni fie da nti wono ana kire ne say omra no nko kire ni fie okoye na we nua ba aketo akora dadam ho bi ana o friend no so ba dem de mi wura ho osibra o ko share na yetwe me master mi mi say wa hage na yire no na say wontumi a share na so wanyiri sinimi o me ya akora ma wo che mi bebire mi ya akora me metimi bema yeah o dey see that's hunu se de wo kan ewom mesra mu ayi ye hunu se de ewom so wo kodine koto adwuma mu no nya botre oba de achia me fawadwa na wie da sebre imu+ capsule so no unya bi nomo ya mana moto na kopeda sebre imu+ ibi nanom da sebre imu+ capsules yi so no mo a nokre ye de ye ne ankasa ya toso de ne yenu aba ne ye de aye adokotafo nim difo miensa ne tenase ye hwehwemu ntu ye obi a wuntimu twetwon wo ye adwuma kakra bi a no wabre ya de edi so atremtwie sese kura ba ma waye mre wo mpem oba waye mre wo mpem
se wunya da sebre imu plus capsules a wawie eduro ne ye oba wo nsabuo mu nye ana oba be ma enemu yade pa na hawo wa wo dwonso sem nso nye ensuo ka uni padua na ye wo hene koto da sebre heba mixture eduro ne ye pa umoja awe akoma na ibo pim una mo anu ani su kini wutu ahwe to da sebre blood tonic so obenya nka da sebre nuom yensen jimi nyina na nonnom ebema ni padua na hode mapa baby eto no bi akwa abenya bi bro take fimfia hwehwa Asem Beba Dabi fo obenya bi your number is 0535 01 0442 0535 01 0442 obo Agra Ebenezer baby Awurade Nyankopon dia beduro ni sese be ma na te ase pe die jata be kan kire se sese ye ya wo frɛ no so de enya asɛm apagya ne nsa no no mfom so ye ne se na kwada o se na kwada ne mom na kire ne we so ntimi anhyɛ na kono so ntimi anhyɛ na kono so enti ɔkɔ han den ama akwada no na ɔde akwada na to adwuma mu na sebnie okay wonya ne sa mfa ma ye na ye ni edi akiri okay akura ye nhwɛ ma no bebre ye sa mfom so wi se one be ma ebenyem one no ebewo mi amehwe ma de obetena tena ho saa afi na adwuma beseye afi ya ebia bibi beto no a wontimi ntoa so bio na afi na no ohwe papa no mfom so gidi se won na wo ye de a ahyase no amane nya ne famu de na wonfa mo a na mo mienu nyina mo mpia ne nko se trimodin na wo ye abro na wo ye ma emra emrem na enhye no no moaw na munyina mo nhwe bra na yenta awachi na hwe no entena hono mo a mane nkoduru senia awura yidie ya enne wode abahai wo ka obi di akoye doctor no wasa ase free hen wode agoduru doctor ho ofa wasa ase free hen na wode kwaka news no they say wo be ye ka so nkoye doctor enfa no wode na be fa de na kwa amana koduru enti ya mamu ntana ho na ahyase ne kan yankitengiti o keji ne primary ni JSS ndi yankitengiti o na wura mfimfi ho ne soro ho na abehu se enyina fom enti ya mamu nya mo ho se menka ne sa yeyisam o se yo ye ne ebehwe ya de me amehwe ma de mfimfi no se be ma ni bidi a woni bi obi wo ho a wa ya ne ho se wono de ode wani to no sokora no a ehwe enonko na mom obi a wotimu se wo ye adwuma master mu a ya wo kire wade na wade wa fa sa kwa we so no waka wano atomu ama enne akwala na nyamfie aduonu a eniyama bebre asensene afa no wani abere ede na eba dada no na ha ni wo awrai de asi ndi mu amo ba no manipa ne hunu na ka no se si yi ene tusa ebe kakra no ebe ye bebre na akwara no so wanya de se wokoyire ne master na wo akwada ketewa o se master mum na yire no o se master mum na yire no master si akwadai sa kwenzo hwa we kura wanyini mponi o sa bro mo atwentwe wo mo ho ayini bia se we di enketenkete na ne kura na obo sa tamo na wahwe na ti na wato ahye ne master so oba akrokro wa no waka na master to wo akura wa hye wakono so a obere eja kwa ave na me ndasia eze wo so de ni kosu adwuma ha dan ama no master nya jatu na wo hwe se we atuma to ahye so dia se boda ho na se kotre wa ko to so mo so eno so asem master wo pe wa dia ye dada na ye fa we dusua e ma no tue sa mistake no master yusu na adwene wa bai we so wo se sempo na wa nyini no wo bi se na question bia wo dwene kwa tia wo se ni nkura bire mu no na master yusu sa college no de we abaya we nya bibia tia wo ja fra na mre nti wo ye ni sa na ka obi wa no wa nyimo se ka se wo kuru okuma ase no so aka na wo so aka mpa se me kuru okuma ase afa nyinse ni pie ya se basam de aba kɔre wow man fa nya dusua na se ya o nya se bia wutie na wo sere na eye bibi o sua bibi fa firi mu enne na we di aba o papa bi di wo se obi di aba nti wo so na wo di bia tu hofo meda se awura enti ene ya waka ye nyina ye be hia fitiam na ya ka kire nse ye nso ye de ye ni di akire bi na ye hunu se ne ye bejo na emom wotena ho chei ezi akra no enyamfinhia du ngotwe abro waho enyamfinhia du ngotwe abro inti next time bibi ni a keka ho ansa na kechi wate unhia ye wachire ho na asasu heba afo kubi heba powder no ejetuato oberema waye mre wo mpem sebe onkase
wada ni 2 minutes ni bema wona me kasa hu bra Otec fia ha na beto asasu herbal center onum kubi herbal powder ni bi na se wunya bi a ade ne twe atwikom ene merawo ni nyina ne be free ho amwo gina brane baabi eto no obi akwa abenya bi ya number eye 0244 166 602 and 0243 505775 3P garlic mixture nenso piwak natural health if we drew way all the time who feel very weak e woni padua ni mu o pressure nyina ye cholesterol wosoro immune system nim function ye eto de bi kura wo hono ko 3P garlic mixture drew bi na ono no mo a natural garlic wom e boa mamu jedi afrusa na kama ko misi e ba kolinag dan heba ne ba bi eto no bi abenya bi your number ye 0248928824 and 0201 000021 nana bigo herbal mixture and in the capsules ya duru aninsuo ne topa ye ni nyina sha adaka krum fansuo ne memene topa ye no enamu yade abetena so ye very stubborn na wako enko na na bi aduru we ne be bode bongarat aduru ya to apete ura ba bi eto no kasa me pe na bi number ye 0549 999253 ya Bolivia Enterprise for future life smart food no eduro ni ya dupa vitamins ni minerals amino acids omega 3 inulin selenium energy protein fiber ashibuma enti brabe kire wo yadiem be kan de hawo yema waduane eduro bi na kudi nenya wahoto so for line alignment ye ne multi home die nimhwe frɛ yen wo 0246 010150 and 0242878090 adofo ni ade hye medam wase ebru yankopon hira o onhira me de wo pebia no ya no akai se ye mere Dr. Kasheba odidwabre mu ba edane sebo kra no a emere ni nti emo abamu mu ne beye yie Krobea na Yaw Asante makrawo